na yade bo wo ne ye hu se kwanya wo fa so kopiem wo samra boyi ekotu fom agudie ekose nsuo ese ensase no ni nyina ebuabo kwadu ni nyina yade achechechechire wo sane wo humpo na enye yie enti kwato no aso wo nyenam wo mokoba de ate ya ne se kwato no sa babie ma wa hye se chairman wontumi emfia duo no 20 years sentence what the papa ken any asi wontumi ya yanim ni ya na ene kwato was sentence ni to 20 years no anase wontumi foforo na se de enkran ayemenya na ba santimantem ha NPP amanyoko no baabi ayesum baabi ayedin no na se asem kase aba na lawyer ni ya wogina mu na busia ene kwato dan wa bobo lawyer gina so kirekire mu se de asem no esisi koye wo kwato dan ho mumyentie bie. Because yes, I do appreciate that yes, there are situations where the veil of incorporation could be lifted and directors could be held responsible. It is not in all situations that those things are applicable. So I'm sure it's an area his lawyers would have to look at and see if it will open up some areas of appeal for him. But I'm a bit worried and a bit sad. 20 years for an offense that the minimum is 15, maximum 25. The judge, I think, might have listened to your plea, don't you believe? Probably she did, probably she did not. Because I was of the view that the minimum sentence was okay, because I made a point that getting Wontumi out of the picture, that is incarcerating him, may affect a lot of things, especially his businesses, the number of people he employs and all that. So that was the appeal I was making to the court, that yes, the court has come to the conclusion and convicted Mr. Wontumi for all the offenses. But in terms of the sentences, I mean, the court ought to consider his significance in society, especially the chain of businesses he owns. And I also made the point that currently we are struggling with a lot of youth employment. And if the court itself has established that Mr. Wontumi is the directing minds of all his businesses, it means it's very crucial to his businesses. So getting him away from his businesses in giving him such long sentence may negatively impact on the businesses and the young people who get jobs through his businesses and all that. They'll come onto the streets as unemployed, adding to the huge numbers who are already on the streets with no employment. So that was the appeal I made to the court, that the court should consider this particular circumstance of Mr. Wontumi and probably give him the barest minimum of sentence. That was what I did. I don't. You see, I am not in any way encouraging anybody to go into illegal mining. And for me, the point I was making is that yes, Mr. Wontumi have committed the offense, but it was the bigger picture I was looking at, because he was going to be sentenced anyway. So my mitigation was to reduce the sentence. That's all. It's not to put in a defense for whatever he might have done or not. Exactly. What is your relationship with Wontumi? I thought he would have been given the barest minimum. What is your relationship? I don't know him from anywhere. Probably we just share a name. And Bernard is Bernard. I have no relationship with Mr. Wontumi. Maybe because he's my namesake. But I only felt that as a lawyer, these things happen. It's not because it's Mr. Wontumi. There are times when you are in court and you feel like you need to probably intervene as a friend of the court. That is something we do out of ordinary practice. It is not because it was Mr. Wontumi. We have done this several times where we believe that we need to add our voice in mitigation. Remember, it is not against the conviction. It was just to intervene with the number of years he was going to be given. So it was against the sentencing that we were trying to mitigate, that the court should give him the barest minimum. It was not against his conviction. So it is not as if I did that to probably encourage illegal mining. No. It was just for the court to understand that Mr. Wontumi is just not like you and myself. He owns a lot of businesses. So the court, I don't know if she considered that, but well, I'm sure his lawyers would advise him accordingly. So that's Bernard Oredu. Bernard Oredu there talking to the press at Accra. Hey, Abusia. Lawyer Bernard Redu and artist say one year no be din komo won kran na na nyasem ketwa kra o ono a lawyer na agya tomu se kwadu de bobo Bernard ntwibo sia kwin wo mo ana lawyer fo ne kra no mu nse panyirodi fo we die 20 years court di amano na no pe ya bisa se ya be ko for appeal ano mu nko for appeal ne kra ye on betie die court dan ho abobo anade ya pa no wo kan we no Exim Bank ne de eke kan na enka ho we ye samara boy e ho no okotu fo magudie kwan abone so no e ho na 20 aba ekofi ene de mra no ye se akire nkuma o ene de achakese we die omo tu fo magudie a en na mra kwa so Asante MPP omo hye bi be mfirim
Hey, don't training. Say is here any time Oh, there been 20 years there, better by now won't be. 20 years, then you are to a Janu class and twa. Also, we need film no before from a slot no more for me. Because every time I had to abandon Crano or my own to me, I am. I host some Cassia Pan, NCL, and NPP, and Manu. I was your phone here, young free to me, some more, and I am Mera. As a Koreman Ponkru Pomu, Sabunzungu. Ababe told you secretary be when you fish no eduno son 27 years on carpenter human warrior. Yusuf Anna wo freno. Na manaboni chemu se sika bi ayera 4500 tetedia no 45 million. Na nipa no bi susu se Yusuf Anna afa sika yi. Ewo ho enimi ho adane maabo. Enam so ama wa bureaucrat na mo atopiti. Abusua ete ne asie kofa no manhia ya resabia hade ni beduru ya. Apomudi adwuma ye fortress se empa wonom de beto so ebi ni ho enti won fa ne kokonfa no cha ban asabia ebra busuade no koduru ho no apomudi adwuma ye for ba ne nchan a omo se krache no mode ne ba nyina wato na nanom e won se do dada akoya reho sem papa na ya mane boni kwame agye ni buaten professor kokoto one Yusuf ma me bonkomo na sei ano de to nanimu Iba wakabebi kupo fili kwensi idadem numre anajo cause my dad na family baya one na ko be bom pun obopunu no 3 times and me sorry ye eja obata me say ya hwan o say ya mia ne nia wodi na chimi o say ya mia me say ya hwan o say me asomesi me say adan na bi yekunu me say adan o say sisi na obi frɛ me say me bra na wo bola no so aye bu no and me say sa hwan mo o say boys bi o say wakofa o musika and me say sa dikan omo bo na dia omo gusumbo no omo be so omo kuna omo so omo be kuna me si omo be kuna omo kuna omo mfa pie me ba ekura me pie ya dia asa one na obi eni area ha na me nko a oba tan me tisi kwaso na me ba bola me so me ba ya in fact iwura ya chichiri me be ya chichiri no tisa po aye be toto na mema omo do so na omo cha no wehia me nko a ne oba be si a me gina mfimfi me duriye ba ku bi me pie no so no the farm balance hye me be me ka tell say papa jai ade de na aba ai wo wi ade na me se jani mu monsane no na omo ye mienu ne ya chichiri me ba no wo fom e wo dua so na wo hange so dua no so anya fom na me ba no do o hange so o hange dua no so na ba ku no so da ne so no so ya chichiri mi wura ene me ka say monyani mu wo wi ade a ye fa no police station me se police for kura ye de no ko say ya omo nye no etu mo ma ne ko ye fa no hospital ne so tete no ne so tete na ye na ko police station na omo say wo say omo hye ne mpo ne me say omo wo hye no mo hye ne sesen ai na senta mo nti say ye ku obi a kromfo bi a ye hye no me say yo mate omo do so mi wura me so me nko a wo ba me ntumi nya me ko hye na me pie wo na akola abrante ba ko be so me nsa sa na ono so kura de o so me nsa no sa wo ka hu bi o so me nsa na odi me pie papa me de me ye me ho na me ko tenas ko pe be bi tena me say yo mate mo kasa mo be ko ne dia mo kuna onya me dia bi mo ya ban dia nti abai ja mo so mo ni na mo ni dia nko na mo ni di na mo kunu wiye na abai nya mo dia na mo ni abai ne di ni wura na me kofi me sane ye konsini na ni nua a odi ne chifo edi mirika osema o ma ja ni mu o te baabi o te o mata kese ya no apata na ye duru ho a ye duru bebi a o mo chechire no o te ho no nti ma ye nko papa ko brani akola 27 years ni nua odi ne chi 4 na edi ni hye chire ti sa akola totoa because atade bi anhye no ye de no koto ye duru ni gate anu a aye ko pa atade ye hye no ni gate ni so padlock ye hu na eja ye pre ansa na eja ye bu padlock no na edi me be wura de me we abiri wu me ba de be wura de mo kura na me se me ba sika ne esi wafa chire na me bi sika no wo na osima me woni me de esi na me se kan ye esi chire me de free me banano azana wo ko se mame me ne kwaji sika no e na kura me ne na koi e ne kwaji sika no ma yanka e na odi sika ne hye ni ka ni moto boot mu ni wotu mu e na me ne ba mu fie yesu ye fie chi be bia wo frɛ me a me free bonsuo fo ho e na o se e ba ye no paki bonsuo no ho e na eja me ne to tene ye me mfa sika no Otec 1029Fm. Ebusiafo we ye krachi Yusuf a wafiri mu no ne maame na Asante mantam mu neighborhood watch committee jomtinani eyo owura bawa ana ono so edina no ato nkomo mu no o kire se ne esi yare hosem no
Mrantia wo tugu Yusufu so bro na nam so amoto na nanom won se do wa kire mu baako Musa ya wo wa posifo nsem a wo bo ma hwemu ahodo akoso na edumienu bi a wo ka ho de se bere ya ye kase wato pia afagyan a wono madwane ye eno ana dwomtenani bawa wode adesre de ato abusuana nim se wonka wakomanto mo yamu hwehwemu ahodo bi a wakire bia aposifo wa akira wono mo ya aboa me ache sa mrantia dumienu ne de omo nso begina mra nanim na de mra ne da no mpanimfo de ato na receive na mu ne de konfano chamba ya sabia ana wa pomode adwuma efogu so obepapa ya me ehuna de property nam so a oto anananom e won sie do akoye ti say slaps bia ye ntwie fites ko ho because obia wotumi a woye ni ade wa it is security no de tight yeah ye no say ya me adum ache e say ye mbubu ha mpamo mo no mu wi roboni a o ha ntumi anya chance I see chance aba say e be yi onu na okay be bia o mutina koda ya bubu hokora ya bubu say o ya pamo mo o ma dwane ti mi a ye be say na volunteer for no so e ma o mo ina ba ha anytime no ma ba be tra ha senia ha ni be ya kan because nipa je padia wa ha bibiri ya nipa ba kwa ache ono so kan o mo la for information kora ya so ono na chichire o mo ti anya no ache o Shiapa Zongo police station. You know, family no call on justice. Kura ya mpese ya justice wa. Because I dey no ebe to aso. Ya pese ya fa o mundi ya example. Senia omo amo beba e chiro no mehu se aha no ya dia ya bechi no bia ya prosecute no ya fa no call straight ya mbu bia ya wiye obia fi dia ya chino ya dey handle dia mo police. Se omo doso anya nipa bako na ya chino anya ono nko omo ya nipa nine. Se omo amo bu omo no baku na wu baku nwuye. Baku ono de nwuye no wa kire ya omo ka ho ina. Nti anyu mo mu ina oye ni mo mu ina omo adwane de but omo ntumi ko ba jise omo akọ Libya. Anya sa dia so omo wo kana nko adia. Ya bechi omo nipa nine Asante Regional Neighborhood Watch Committee Jomtinani Owura Bawa ana yetene nkan na yenko piemo ewo enkrane kumase kwantempondo eswara hosem afiri ho eba ene se lorry akwanhia asi cargo truck mienu na de edi kan no Hyundai tracker ne registration number GX 7359-14 Kia Rhino no so registration no GX 857-16 ya kira say Rhino yi wono ne car no na ne tie no animu die no epai enti epai yesa no wode gbegbra sa no ofeli break en wode ekobo ba akuyemu ya kira say amrumu hwa de enipa mienu a na ewo ho de wonum nyina afirimu mienu a na eka ho a wo manfirimu no ba bia wonom eda no anu akwakoye den pa na suhum post for ebai ema dum jadum ekuro ya fra wo mo anom de mrika ebaye ebeyi nipa mienu amote ase no mo free mu nyina da yeyi wo mo suma mayare sabia wo mo na wo se de mo kọ ma adoctafo hwe wonom no ye de wo mo ekọ ya sabre apomde adwumafo ye de wo betumi biada atumi de abo on ho eban na ye kire se de ebaye ni nyina ene se Kia no sa track no wona ne tai epaye sa na tefa so gbogbra sa kwabo track fufuro no emu a amanipa mienu afiri ma fufuro mienu nso womo ewo suhum aban aresabia dumjafo kire se adoctor fogusu a ehwe wonom se ne be ya womo ho ebetumi ato womo ni nyina mu no ukopiem osuhum a MTTD department omo Ghana police service ade atodwa womo kire se ekoba asa no ambulance fo nso ya de pa womo bedu ntama wombe fa womo na womo pra no eduomo ekọ aresabia sabre womo nyina da eho eya adoctor fo egusu a womo ehwe wom awie yenyina we so na yemfa awie ensama hodro ni nyina da ensi ewa ha yen semfo of a John entry bosia kon labo na bede kire na kwadwo apia Professor Kwame Ageni Boatin Papilo ajasam eno be fia boajowa onum nyina boa ye wakase ni Papilo ne bebo e chidom ma kwadwo mo YouTube bia ode yetumu asomfonum ne de ye mienu midi mami ajowa nyanta tando meni abrewaba Kofi Chumasi yari asi Asem Beba Dabi dwumadi etwaso ede amamonansa na no birthday bi ewo ahasiya ma memfa ntwaso emfa emamkwadwo antwama akosu evon Otec 1029 FM ntwaso ewa happy birthday we efri miss oso ode ko ede ama wono ankasa ne kunu nimpon pa ya woni ne ho agoro
ɔsi wokuni wɔyɛ adeɛ papa sɛdeɛ wonya brɛ ne adagye na wɔhwɛ abusua no ne senti wɔrehyɛ no happy special birthday enkwatenten de ahoɔden ewom ɛna wɔrehyɛ ɛde ama no wei ɛfiri Ernestina ɛkɔ ɛde ama wɔn ankasa ne kunu Philemon enti wɔyere Ernestina sɛ ɛnkɔ ɛmfa ɛma ne kunu Philemon happy special birthday to you wɔdɔfo ba wɔyere Ernestina sɛ wɔdɔdodo enkwatenten de ahoɔden ewom ɛna ne akwakɔyɛ wɔwɔda die wɔsrɛ Awurade sɛ wɔmfa ɛma Philemon happy special birthday to you Ernestina sɛ wɔdɔ bebree Awurade ɛma wɔn enkwatenten ɛwie yɛngyira so na ne aka kyerɛ ne nyinaa Asem Beba Dabi wanom emfantoa so edamase Apomodin mapade eno ne Hepa Plus Mr. Apomodin mapade eno ne Hepa Plus Mr. Unia, Pavi, and a black smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mexano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at the paye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nomono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic one. Otec 1029 FM. Basic one. Equasi junior high school. Near Bane combined store. Or when you be English nom and maths nom. Me say books be anywhere. Perfect series. Any be na GS. Any naka. And so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's already. So could be crabbe to me. I could chew. I could tongue. How many students who? Na and look ready. What tape one to say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At to phone call put to a station and crying down so mine. First up, and your mama by beer, your tonto books beer from 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ne Hepa Plus Mr. Pavi Plasmox Hepa Plus Mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus Mr. Ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada woni fie du mienu ka ho. Our pharmacist in her bar shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapobudra mapa. FDAG Jordan Kratwayatu. Nansei mi amidi wa dance pa se made una kofam ade ban mi o ewa chiro mi woni ye papa asa de ebo asi mani so mani ne so ye wisi eso ye mikusu mani pronsio efemfeme ewowo me ensem sei na wo kadia ehia pa se doctor hwe ni be show bra by Grace Eye Clinic my yemfa fidie nhwe wani no so enkosi wani na chi nyehwe se de nyoma sitie by Grace
Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimu mehwe ENT clinic eti mu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hudu awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hudu awura wasum no Mr. Jai nebra my ENT for ehwe wasum ne fama o dabe na wo dentist e wonu mu ma wo uka so bi ho no kokọ na chi bramie nye scaling and polishing wonu mu nye hwam kama wo se na so abua bramie hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo atu a ye besi foforo de ama wo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enuoma amaka nyina opesi ye befie behwe wo a ye beba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye me na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma ne doso. Nanso de odi amanipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otec nyame ma wonyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo yem adwuma. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ni omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwibio. Pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma. Na papa wo die ne kyense. We kan say ayi ni na asiɛ nkam. Bo wo mu nyina ho ban. Epibia ye tia. Ehumɔborɔfo enyanka papa wa yi bi. Otec mo wonyi nkyire na dwuma no ntumpɔn na ɔmo so mfa abotire ɔdɔ nsɛm a ya na ɔmo tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ ne ya na ya de kyerɛ sɛ ɔmo gu yɛ anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo ka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no mmra wɔn wɔn mu obi anim ase ne mo yɛ yɔ kata yɛ na ya na ɔmo papa nka wɔn mo ho efiri saa abere do ɔhwiri kɔpem bra ɔde obiara bɛkɔ na ɔde ne baba bɛtena ase a sɛ de bɛyɛ a ɔmo bɛsiesie na biribi ato yɛ no ɔde no tumi no and so manya Otec 1029 FM. Wow, good you anymore. Amen. Amen. Good afternoon. Krobea, Namishra, Namintu Wunkum, any Jumadia Woody, said they will see a mass and Tamani Ghana mine. Krobea, Namishra, Yamima winning chair, Yankupo winning chair, Yamima was a 49 chair. Krobea, Miraho. And Yami you wumaya say, Yami you wumaya, said Pepoy. Hwe program we amoye na wie efa abrantie die hwe papa no number bia watima yi sa 30 million dia ma no bi bu sese hwan na betima yesa hwan na betima yi bi etise ni nyina ekwa bia wai wo o papa wo ye ahomobro ni nyema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi betise kan de hwan ni amenu kase me ni bio bi ra ho masu awie matini so awie na me no kasa yi iti de me ka chen nyame hirawo nyame tu wonkom enja yeda papa ya de woye na da obakasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bi ama ntimi srew enkase ma breda kosoye nyame be hirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hirawo wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mini sala papa me kasa fira nyaso baba na ayi oma ya unya wo no ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu say we mo ya ashawo for oh mu jeja mo ana be flow oja we to make a short once of a short
Into all qua now called the hang. Na me call them my one debate me price no meet me. Into all price no now to me ko say. E be a 40 cities and say be a 50 cities be. 40 cities. Now what tria? And as that time crown, na that time crown 20 cities crown to me tria. Sisi na se ne bo soro. E say di asha wo de bo kosoro. Almost what to do. First and there say. First we kita 26 crown na. Utimi bia na 30 cities ba sisi de ni na ne bo akosoro. Say kire wunya say 50 cities be. At least crown 50 cities be this be a onya local one ni bi. Dia in local. O say o ma bi wo like no. Men kan say no ni levels ni share ni so bia ana no hu say bia no bia o share o fan ge bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no this year wa sha wo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ni hu ma hu form na wa tu say we uni ska unti wa ka sentimi nko unti mi take wa tu say yes o kwanya de o ma chance ko ana o short dress mi kra na o timi ka say onya ni type. Asem Beba Dabi. Yes, omo munye local ne de omo no gina so. Omo de omo yim. Omo no so just say. Ni first me the local one na make ko bad. Omo hu omo ultimate say form we de car escafo la ni bi ni de me na won di intimate am nko. Na o ko ho a eya enga wunya omo munye local ne bi anka ope. O me na me ko na de be bo me ase me ko a sele me hu be to me ko na me pe. Me no oba be da me hu be to me. Enu kwani ade na emanije o ni oba da ade na unye free no oba da dia ase like me hu se me hu to me ase mu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bia adwendwen doso enso ka ho nti so ni oba da dia na me ase mu ato me me na sa da wie na me sa tra se jimse na ma de makwa kwa na nso ya chance me sa akọ enti wo de da bia me say that e de bia this minister before say obeda adwoso a wokokosia no na wonyem na ade kosia wo boa o si na mu ehye wo boa de no de mu na mu o hye esija so oboa de na mu o hye esija so oboa say kire say wonyem wo boa wa musa o se mu o hye mi do nya mi kama ma ne hu no bo musa me hye e na sa akwala na wo ka no kora no to ne nsansi me sa mbaba no kwa ne nsani do no kwa hu na wo hu do te wo no onu anka so onim sa de wo ka sama wo ka no no kura bi enim na to wo ka no ile
awiai odoma nkoma nyame ayeye enka wodin ena awiai odoma nkoma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arafo ne ade hye awiai yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho nso ye ahiehyia emfamra Otec 1029 FM so aha eni Asante ma nyina hohoa afidi kese no the pride of Asante awie yasan hye bio ebre na wiedu ye ba besom ye de Asem Beba Dabi dwumadi no ena ebe somowo afa afidi kese yi so na dwumadi aye die da biara da se hia ye ka de kire wo se ye de suade ebre kro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti na awie yi aye hie no kre arofo ne ade hie moma yense ye ho se ye ba be suade na ya san a kire ye ho nso ade ewo afidie yi so na dwumadi aye die ye live won tentan so ena wie sa wo join yen ewo yen social media platforms ne so a wada mebru eya reposti eya share ma wunianum nya de suane ade kire dwumadi e bintie ma wonom enya binsonhwe ebre kro na mu na wie wadwenkire awowo wo de betum wo yen comment section ho na baabia o heye free so no o de aka ho na ya kenkan no kama ewo afidikase yi so na ye de amawo ene yenuanum be love radio fu ewo Spain na wonom monitor yen show yi nyina nyankopon hira wonye won kese na ontutu wanamo enso mfansie wo ba United Kingdom ni mu a ye wo yenuanum GN radio fu wo ho ye wo Patmak radio fu wo ho ye wo Abawa radio ye wo Amansan FM ye wo Breni radio ene ye wo Sahara radio onum nyina nso wo UK man ni mu ena wiei mu a mo hweyen na mu tie yen efri UK nyina nso ye da mo ase eburu chiachia mo ye bom abaso nso se da ne da mu ni echia wo afidikase yi so ena ye wo Kings radio ene ni TV eno de ye wo Paris France abruchiman ni mu ye wo Dache Hima radio eno nso wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM eno nso wo Columbus Ohio United States of America bruchman ni mu ono mu abade mu abiebiem dwumadie no etwagu awie mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie o frame oji amaya meje usu se miwura se wo frame apese makana na mani beje pa Krobea jata awie jata no ankasa ne wahia na ye ba besom emu nsem dooso nanso awurade nyankopon de betwa eya kwa me akre na ho te sei adumara kwa mase bro no wase da nyame sure ono a wa na nyame enioma kra tumi fawo hwe enra asem bisi e wo zabuzongo ha emma emabunu ni bibu fui enam so emo no mo kwosoi ebububu nioma ewo Otra menshi run about now do any achra sanwase no bola kese yi ewu Otec FM ye ya wo mo koso wo ho ni nyina ne se owura bi sebe ya bro ne kunu ye kunu wawu ye chichiri nipa te saboa ye kunu wo makunu emma emabunu no nso bibufuyi ni nyina ye sika ho One much less sika is a 4,500 with a 4,800 48 million. Can this gather than you? Can this gather than 4,800. Ya discano si ya dishe moto tuo si ya dikosi hinio ene ira yo ya kunipa emi ya dini pa nkoduru menshia so wontumi ya mo akiri ya dini koduru ya omse ya se nipa amode ne be sebe we free na amode ne ba obiba na sa asem we si ya nene me information ekire me say ya hyeda yi mpanyimfo afri central ama municipal yi aye wo mu ahanka kumase ho zabuzongo no ka askorema pon ho enti mpanyimfo nso afri ho ya seseye won mu nso nemu na ye ni de akire
ye de akire wo krachi a ye ku no kra to nkyane a ye se ba ko bi nso wo hono no nso ye bro no enti awiei ye de yani bedi akire na ye busa se aso sebe sa kwa we ene fa so ada nipa tumi hwere ne nkwa wabra sebe ne branson yo sani yedi nkan bo krache no na mehwe videos bi ni ya disc figure na nim na funu nyina chia enso still wanye nyamebia enti anon so ye another information yes we ye hwena no ha ya breaking news enawia ya se chairman wuntumi Asante regional NPP chairman Nigeria ni 20 years because omo election oku senko okọ national ansesi information want to news no so abebom na me se adua mo ya ina me se 20 years 20 years omo de abia ho ama no wuntumi hey ehu enti chairman wuntumi information on the news before say e ba betlasi adwa tan on the cancer news 20 years wuntumi ko and this lawyers be appeal cry with them ni appeal nti o shamu na fe na mo ya appeal na ma no obia tumi dem bi yes 20th na bosumi be am ni we July 7 enye first April dabi July 20th 2026 enye first April wani si yo sa minim se proof dabi obo de nim se bia minim se proof enye proof ba menyini 20 years no menyini onyini wa maka ni news so wo se onyini so maka na mezu menyini onyini say minim se na ya proof adenti obo wo se ma men ka sembi mfa nkyerɛw enedua fie obia ye corporate and capable prisoner obia betumi adem wuntumi watumi enamafo kasa watumi agodem watumi 20 years ebia ye daye so ye ni beti di aba no akora ebia ne ye so daye okay ade che ye ba beka ye nhwe yes ya na no pa ye nhwe sa daye ne ye so dia na Krobea kase yes wuntumi 20 years ne ye meniti ya se na daye ye nhwe ye mfa ye ni akiri na ye nhwe enti adofo mabedwafo no ate wo no nka no na enne enkomo wo ho enne ye bebo nkomo hwe ye wo nioma bi e wo wiase a so nipa dasani wote asie wo hye ne nso a ebeboa wo ye wo woni a sebe de wonu munimu yaaye ye beka ensem a eya bambuo mu nsem ene de a kyere wo yeah ye was ankofo ni bi wo ho onhye wo nkran da bia de onimu yo eye abambuo mu nsem nko a enti woni na hia na odi ato nanim ade we na mpesam we jata ba koye bi wantumi dia na kyerɛ sɛ wo betumi ɛna ho kran ha ho na osika ankwhye sa ankofo ne wo ho obebu abam menua sani ade ne kɔ no ma wade yi menhye da nhunu so se die mpesa me ye ne se me kunu ba me de dane fom me hoa no me bu no jai wo ba te se na wo kwa kobu be ma we be ma we wunim se wonya o class die na aba die na asesa ya fe die o pese ve memfi no hwe o wabu abam ho enti ye de sa wade na gu adwuma ni mu ade we pa de nim sasam de to se yi a ebetumi ayesi amatu he aja kwa me koye ya kure yeye na wo pre wo na wo waka na wo no ebu abam kire se wadi nkia ye reference e de akyerew ni pastor ye anyeye we ye anyeye ba ma men kan sem bi nkyerew the fact say obi aye na anyeye no enkire se obi nso ntumi nye tieniye so obi aye na anyeye a wo obetumi aye abu eye fra na ponkyerene sa okọ mponkyerene kromu a ene ye wo mu nketoa wo ma ebo oto ye wo mu eho ne ho wo ma ebo tena ye wo mu big akese wo ma ebo base
enti wote we no obi agye wo no obi wate ase emponkyerene no saa na akọ mo kingdom ni mu a etie na saa particular ponkyerene bi wono de kingdom ni mu no sebe waye yie enti wokofa investment de ba ho ena wo ma ye investors ne say wo mo de light pole be setwaso 9 si kroni mfimfini near the frag ya bosoro wa wo betumi afro every form saa kwa koduru soro akote frag na ba no wa ye me ka say nso ya den kase egu poru no ase enti se wantumi na wote firi soro ba behwe fom a wo be wo kase so awu munti asem yiye o ena mponkyerani weisuro fi wan se nya akokoduro se wonom beye ontumi we die wuntumi saa no mu yo wo mu de wuntumi akwa ne konyina ye wuntumi no ate gogro pain no abewo kasa su no awu me kasa yi emponkyerani be se du no omani abre se wo mbeye bibi enam ontumi dinti no saa emponkyerani du no wo mu nyina ayikokusie wo na ba ko bi en wo gina hodi na wo hwe fancy a ase obi eya wo pagya nensa adan die na ekoso yi po we no wo ntumi mfo no tisiye se mefo huritare ho ena gigi na manfo tiam wontumi womo ka wontumi ni nyina no akwa ne hwe na chi a wo hu se amanfo pagya wo mo nsa tiam tia ne yete se ono so beyere ne ho enti nkakran ena okokoduru soro ena okote frage no enti wote ye ne yiyi nkaseri nyina fom ena osaneye ena oba bedruye no ne maame ne papa ba begina ho adan die na ekoso womso obey wotumi afrupo no enu omu busa kwada ne se wo bia ba wontumi na wofu nyina ye tiem se wontumi e ba ne sei ena wotumi afro no wakosoro akote sa afragi e de sane ne maame se me ba no oyemum na so asi onyemum na so asi omsi akura ne bie na no a osehwe me ba no mano ene monsa na mo pagya no eno na mehwe na minim se me tari dua ne ho a mefuko nyina fans na mo ma me enti bra wono mo ye wontumi pagya o monsa ni nyina no ono aponkyerene na asebe na so asi no nim se eye fans eno omode ma no eto de bia fa obi ne doubter or doubtel me nyini se we obetumi aye eye siwaso wo saa doubt ne ho de nanka wono mpewu yie wo ho no fa no utilize gina no so na manenko to your advantage aponkyerani ye pagya yensa wontumi ni nyina no on de onimsa fans ne yede ma no na so asi otumi kote flag ne bai ma wasunsi ewo nipa bi sebe onom nsemfo a onom kafa wo ho wodi wontumi otumi ekokote flag no de bai ene on na busua ye pam ade a wo pesa oye ewa abrabom susu jini pedi na susu kan wasam kire nipa enipa no ono a na bebu abam. I'm telling you, ode plans ode vision when this wade hunu ene obotaye kokoto obi abam no ono sa nipa no aye ye o na wo wantena homa o meye ye na kire bi hwan aba abefre ne boss hwan abefre ne saa enti obebu abam onua se to de bia siwaso ewo saa nkrofo ne ho onu mu abambu a wonu mu buwo no tene sa abambuo no na ye wontumi na mponkyerene ne ye no na tene sa disadvantage no into wankasa advantage
sa wo ye ne saa ebeboa wo. I'm telling you krachi we woni mu are wo ware na wo besa gyawo eni na anu ni nansa busa hu edie na saa ma no ba ono mbeye efie we ye nkomu aware emu ma no wo mo na na bi wo record say wo chiti ofa ni kunachi enti obehwe abusua ni mu no ema no nkokon tuntuntuntum ahofefo pa ye fa no ye no wo ba ko ne ye gyawo ye fa no ye no wo ba ko ne ye gyawo enti saa na won so beye ka kire wo ho se wo de wo nye saa ubetumi nya saa metumi honhom no ewo mu na si waso ema amanfo abembuo se wo ye ne saa ebeboa wo ena wie Krobea asemo a mepese me ka kire we ni manu ato obari achiami akra Krobea asemnie monika sa ye na nyame ase na ye nchia wona wo hweye no na wotie ye nyina titru na kwaku twumasi na kwaku twumasi kwa brebo mfa hene kwa brebo mfa hene na awiei Yamana na sene enu akra ya de enti yamana na de toche na joyi de wo mo ejeje wo ma home na metuno enu anananom brei nananom brei ese wati afidie no den efia ha de dara ye guy ne omti nana ye guy ya tene so ya so nana pia akra wasemo a wakan ya asemo a emu oduru eduru bre bi a ohene bi a okodi ade na ne papa etunofo wasitie yese entie yese papa yi ukro ya azimintie yese nanso so mamintie yese dia asem na papa yi wo pa kire mi wasinsem ne yetie ni nyina na wuwie a sone so enti wodi a wo ka yi asusie no bie wasoma wona wo hyewu nkunan waka ensempa ekire wo abrabom nsem abekọ wanim obamu akọ wanim na emom ona waka abamubuo nsem no de sisi waso ema wonum so oyesa obetumi akọ wanim hwe nkunan hye eye ensem a etimi ma nipa eye biribi enti Krobea Asante kotokose kana ma bia ni edin woni fie edi entia owo atitaye ebra owo ni fie no na de yehwe football kra football se kotoko ebo homu a enye players kro no a ne de omo bo enzo obo homu a no watimi ahye sa players kro no a so de kwa adua na so kwa yi a yes ye ho ya away difference be na wa away any home ho difference ye wo mu ani se home no watitafo ne doso a wo mu hyewu nkuna ye wo mouth fans se wo ankasa wo ho mo bo ne nipa ama na we de oba we no edom wo ho no mo bo wo a wo ye home no tutu a wo be lusu efri se ahoɔden na wo de be bo no ebi ni ho enti wiase ni wo hyewu nkunan na wo kansa mpa kyerɛ wo na wo kyerɛ wo ekwampa no tie wo no de na abambuofo no de tifrim akora ne masɛm yɛ hye na me ba na akokɔ ba bi edagata bi ɛna ne maame ne momu abɔ atra akokɔ no woni ne na oni nan ya na atabu ɔde akɔfa ne ba no akora ne akokɔ ba maame no gina soro hɔ ɛna osini tirase na ɔyɛ krokrokrokro na ne ba no yes wo fra na ɔte atom krokrokrokro na ɔfra na ɔte atom krokrokrokro me gina ɔhɛ ne sa afa krokrokrokro sa na akwada no na watimi aforo na me bisa me ho se asem be pa na akokɔ maame ka kyerɛ ne ba no ka kyerɛ ne bai ɛne wasɛm ya ba besia me susu se na ne maame ne hye ne nkuna sɛ yire ho wobetumi ayɛ wobetumi afo yire ho na wɔte atom wɔse try again me susu sɛ saa na akokɔ ne ba no ampani ampa na akokɔ ba no atumi aforo abusua siwaso wo mo a wo kan gugu nsɛm kyerɛ wo abamubuo nsɛm no na bie waso ma wo na obɛhye wunkuna sɛ bɔmɔden sinkete na weta so na obetumi ayɛ meda se bro awiai oba de achia me no ate ne nka no agya kwa me wa ha odwomtuni bi agya kwa me ne nim adwomtofo no obo ne nwum bi ose nkranhye nipa na ehye
na rechichire de ifri awurade enti awurade be ya ahya wo ho den ye fresh anyom ne koso na koso ene oje oya jomtuni. A very good afternoon to you. Enkranhye nipa na ehye na rechichire di frerade nti onyame be ya ahya wo ho den na bowa wo ho so ate koso na koso ne ma na beye kwame to koso dika to dia dika to dia kwame to koso na koso to dika to dia no na jesu na onivem enti na mduru o me ka say ho no e ma no na jeso na me yoba na no nka nyom no abi lady no abi mai enti if I say lady voice and I not get correct abi lady if I do some lady do the lady do let me see do the lady you do the lady sing the song when they enter there I'll do the lady do obey okay and now we are Benji on fence this area ozi akra Krobea yeda wase meni mabusu ye nyina ye twa ho ahia ye tio vida and was sure we will encourage ourselves shawa wo ho den na shawa wo hunkran Kobe Maxwell no na ye oje eja kwa mi aka kire me nyankopon hia on so Kobe ogoro mensa and was na Krobea asi onyunufo ma ye nchiachia na kwada so bola kesiem wifo nyina nso ma me nchia won ogoro mensa na echia kwada bola kesiem fo ene de nyamia odi wi mu ne so wifo o se kwada so bola kesiem Dabi o se my greetings to kwada so bola kesiem wifo nyina ene nyame na meka woni se na no bola kesiem wi ni ba ko frebe wasn't na Krobea bisi ye was o fans na o maye no ye te na ye me fans bi ena bola kesiem wi fo nyina me chiamo obi na achia mi aka me me chia kwada so bola kesiem wi fo nyina me kam ho ai Julieta kwawua ena o se akrade ye wo kai eye no kre pa eye no kre yankopon koso ankan ye ho na omoa yenso okay ena wie mewura bi wo manim ha ena mobi so o se akra me nso me wo manso atwere me papa ne agya abodwese ono nso wo mosia so ye nyina ye mfa wuni agro ye tiew ena ye hwew Nairobi o se the best social program show host in Ghana Nairobi mate medasi ebru meba yankopon ka ho ate ono nso ensentwiro ni the first time I saw him I was really happy pa which one Obuase hair house enra na me Obuase na ebra me ko Obuase no me ye madwene say me kofa sokoba mpa me nanka mewura kenchiri echi ho na mawuo mu akusifu ase kokoben no bo me hudi ye me team ani no junction na me ye madwen se me fa so no matwam enti me twam no ena bibi ka kire me ama hunim ka kire me ama ho se comments antene ko fa chechire na ko ena me ye madwen se ma me ko fa chechire me komanim di anya hwe me komanim se hono na me kwa ko hu se contractor for ba side o wodi free kumasi hey kwa anwan kwanta no contractor for aba site na nsi de no mpesa mudi kire minie contractor for aba site ye no anyina ye mfidie guso ya wo mo ye adwuma na me kan ni seyie no na me sensere mpanyimfo se obo wodi free obo ase konka junction kodunkwao kotakwa mo kwane so no obo nyenye asay anwaka akura tubitim kai sapano wodi free oboase konka junction se ho na mfa ko twapiase obo se twapiase kwan se ya say twapiase kwan se ya say nya asem ketwa wodi free konka junction
sebe enka oboase municipal for na minim kire se enka even from Konka Junction saa kra kwa akoka precious enkwanta kra no nka ni nyina ya mutaritim enso ho nyina etan ho nyina etan etutu fontantan I said dame no enso obo say ye ka precious no a ufiri ho a junction na wo konhia ye so no ho no saa tama na me wo fa kwabna kwa atenti ase ni e wo go face ya ankasa no ho na man simpanyumfo titi o enso wo di free Konka Junction ko wo traka krabi na uduru nyam so junction ho a wawu dia ka nyina aye pempan enti omo hia na mintumi they say hashtag say as me nim say omo ho ya say hashtag na ekotare nko a say mo bedwudwu ba bia man futuro ni ateche hashtag uko downtown ho a hashtag one power Ashanti New Town me say akura omo dwudwu kotare na gu hashtag na ba bia ekotare menhia chi ya me say downtown hashtag free baafo akoto ho no mo SDA ko ayi ase ho ni nyina ko obo mfidie ni so de mfidie ne pake ho apake na so be yi ni de pake ho na say ile o ma ye gata no adwiri se wo de na feeling bi ahohia ebi se ko tare ne wo ho dada gata na ne mu anketwa e no mo bai mto mo bai mu no ka de ko ma ko tare no mo adwiri gata na say jai Ashna voice we feeling futuro ni bi say if you say Yaw Asante no ni Yaw Asante no wo mu chi futuro da afi no mo sia minim so ma ye da o na wo say nim say wo free bofodu nkwanta akwan ho asem na e kan ho eto de bi aga na ye tu esikagu wa bra sebe empanyimfu no bi enwene ye ho wo di free Kenya ase bofodu Junction ekwan ya obi nim ka ase nko ye ya eye bibia wo hoi saa kwan no edeba kokopie aboa so faade itimi fa wanansi akrom fa okra de wonra faade obo wonra faade ho no se wo kwama mpon na wo fa Kenya ase na odu saa Boford Junction ho na wo ma ne kokofa Boford no afa bosore no akofa Akate Farms na de wo kopie aboa so straight enti abasa na hospital enti abasa na wo twa sa tafo traffic ni nyina ne ode no watwa agu wo twari nyina agu na wonim na nse contractor ba so contractor ne ba so no wodi nka agu fam wesra no afedie contractor sesa ne mfidie ko afei ekwani tutu bo sore konfo dumja konfo na kwadwo boaten wono nso ma contractor fo ni gu ekwan bi so e wo bo sore ekwan ni very solid obo meka bibia ekwan na nana no ono a personally edi ni sika ye no eye papa sene de aban ye wo bo sore sa akwan na sei ene mo hu se China ni bro ni baako ene Ghana fo ye se piki kwa ni yehim de ye na anu ya no ye pikim ashta fo de ni na ya tare na minim se bia fei na wo mo de asphalt ibegu so de a minim sa kwa we se ye ya entutu na wo mu atutu basa okay de individually opanyiri bi na nakwadwo boaten dumja konfodi ono ani sika ye ne de edo ntutu ntutu ye de aban de ni sika ye no etutu e ma sesi ya ye pikim afi na Matias ye pikim me atia ma afi na Matias ye me ka na minim sa fe ya China ni wo mo de ase aboa mese concrete you said ye de feeling enti minim se ebia eno ano no afi na contractor no se ba so mo san ba be gu fofra ka de omodi titemu na eno ano no na first coat de omodi titemu na eno ano no first coat wo mo titemu ya wo be first obo first coat me see no omodi dabi obo titemu no sa kwan no ho se sa kwan ni gina so obo ade o ko mampon a traffic bebre a e wo sa atafo stretch e kwa kosi formas e ba fa de nyina no e so bete kire se ho no wutwa from Swam roundabout e kosi mamponti nyina egu fa de nyina wutani nyina egu na uduru ayi ho so de a na chese mamponti uduru abo aso de ade aka mama yensu ye ho wo my Ghana yensu ye ho na emu oya ena wi amia mikrom hene Nana Mugabe
twapia se di kuro ne wo ena wiei mama ha nana na ho te sei asante be kwai mia me nana nana dwomsuwa ena wiei won so mama ha ewura a wote manim akwa aba eja ho te sei ya me adom na wo so enso me ho ye de me ase ye frose me wura me de anti aba pacha we mfantini pacha mi mfantini ye fro aba de me din pa de ode aba adaziwa we dia wo hinini wunua na apie ha yo ena woti ahimfie wunua apie Otec ha udi pa de aba adaziwa pacha adaziwa ufri he fanti Krobea na afri so fanti Krobea baby amame wo me ye abakrampa abodu nko abakrampa pe abakrampa krum ba me krum pa ye nkamfoa amasman nkamfoa eho na ufri na ate emete ekumase ade meche atwuma yabe na dia na do ba ekumase ya yo aye mi kun ye wa akwa na ode mba kumase ha ti ye be ware ufri abakrampa ene do ba atwuma yabe enti aware ene do ba Asante mayi okay enti atiefo ene abada azoa ya aware de na free infantimem aba Asante mem onne wo yenim hai ene adazoa asem bena ede we free atwuma yabe aba yenim a hyase sebe ya ye bete wasem na siye ede ne do na mame we de medin pa na amode bohum pa obiare tiem ne tese ants aba ana obiare de ne me wo atwuma yabe ne atwuma boko ho na medin kan atena ya boy start ya boy hebra mi kun ya wa akwa bawale mi firi mi kuru ma abakrampa de me ba atwuma yabe e betena ho se awolefo ba e betena ho na asetene mu na ye de na pa temeka che mi kun de ma atena mu kuru me se ne ama betena ha na asetene ye de ne de mintum mentena kuma ase ha nto o ma yansa enko mi kuru be ma ne se debi oba so ho so na yantena ha na yammo hebra ono so yamfantini saa ono so fi ekuro bi ho ono oto meme so abakrampa no so ho de asamase eho na ya akwa na ofi enti be ma na ka kire me de oba nya abetre na ablabo no bokoye ampa yatena ho ahokyere olaba walem so asam ye fi ode oyem ho ade prako no sa na ode mal bekumase a ti ya wo ba first born oya be ma kakra na maka kire mekun de abrabo na aye gbalo ye ntumi ntena obi fie de bia enkese ewiye nti si yenye tekwe o me ndi dama yemfa dama nto ho mekuni otamase nti ja okọ edwuma baako ata amande nokure ni na me de menye edwuma oye mesi nti so nye edwuma mesi edwuma aloba menye edwuma wo so basen kasa ho nsuo na me de mekuna chi kakra na wo ko nsuo no no so ye ni mesi edwuma okay nti aja onya kakra na ode aba oba maka ne de ma adwene wo so nti jiwe yitu wo so wonya bia na wo so de aka ho kakra osie sika kakra me ya wonya ba otoso miansa na chese yenya kakra obo mama ne se na sa de a wonya kakra to obo ne nemu na wakape turu misi bia nemu neja ya agbonya sesen wo so ampa be me de no kra di odioye ekoyi pay wakapa bayan ebo de ba na si oba mesika enu nso nti dameda wo so bo am kakre ampa awasa mete be ma na asa mo so mo kakra mo de to be ma no de no so na okokoto asasen na afede oto asase wie ye okoto ne we wa atwuma ya bi ho asese yes moteno okay nti okoto so asase na mokoto ne ewo no anwea kwan so enwo kora nti sam dameda oba mokwa ko ma asase fo no na maka mo sika kakra so mbatem ase a ma mo sika kakra na me kotwa anwea ni bia boa no na wo inye edwuma biale emi mekwa na wo so kwo akwaso anwea na wo de egu asase no so nti wafa eye no kura me kuko ho asase fo no emo mo sika na okosumpa anwea no gu ho a
aba say anwe ka kasepa na woman ebehwie anwe gu plot so na oba besia me bo to so miansan wo hye mechi na me de soa na wo de soa na ni free baby a yetu anwea no e de akọ plot no so ei nti mo soa na menua otoso mechiri ba num ono suru bosua adwuma wo kumasia na lo sister na de man ko baby ala na sen wonkwa na wo kokoso ahwente na de mabommadina na mekejaw akwakoso wofa yakwa menua no betwadua wo de besi anwen no finfin sister anwen de ye bo baby am de dua esi e ho ne ye bo soa edu ansana ya kofi ona me lo oba hye mechi nti mo soa du mendu baby a menua no odi dua na esi ma ka che menua le akosi mabre wa wi mla akola aka ho mabre ola sister mi enwani aka akra na yedu baby adua yi ewu nti mi enwani na wofa ya soa edu ho na yakọ adechia na yaba ewe yinya ahwe ni nyina gu plot no so obade mekun oditwa plot asasan oditwa blog asasan no so nti saata man na cement bag ye ton 30 cedis okay nti mekun yi 206 mamde obaje na kwato cement 5 bars na jensesa fabla na nsesa na obakan ono na idibe twap mani meso mewura mate nti okọ no kura adwuma na metena hwadin na na sa 30 cedis da sana me de 1 million ka ho a ye benya 10 bars nti na mamfa 1 million ni me 1 million nka me wura ne di 2 million ho na mkwato 10 bars na mamungu ho no badoso de 3 million ko ba cement shop ekotoy agi egu ho agi receipt e ba mboduru fe mo bo me wura mane me wura se adana waso ntakasakora na me kwal maka kire ode kokoto 10 bars na me se papa me lo kwal musu me 1 million da nti me ya aka ho ama cement na adoso nti wokọ na wukagina ho a na blog ye twa no dodo ano ne bufu na me se so bufu sa 50 cedis na aka echirin ana wo de bayi me twapuma na yakodu tama wa wo hwa wo twapuma na no bede sa ta me so na me am start bojobojwa nkete a me ye nti wo de for ho no pahye se me a me twapuma ni enkodu tama wo 50 cedis e basa man to ko bia emma na me de kasa nti osola na okọ afede ho no na mhu se mikunu was okọ adwuma to so week Sunday week na mikunu betene fem so mehu de mikunu wo fin wasa oba mikohwe adwuma bi wo ahama aba maso eja na matena se na okọ sa na ho na mikunu start e masam nto okọ a one ma na pa be sisi na we fifin one ma be 10 okra wo hwim fi anopa chisa anadwo be 9 10 abakade no lanka sa wa flam fon so ahema mese papa na wo mese mo fie sia makwan na meba makwan na afi na meba eja okuna obaya ma adwene mefa na meso me hia mu kunu kwan na me na abefi me ne befi a eja na eja wolofo ye tete ho kakan na edu twa blog ni nyina ye wieye nsuko edin eyamia nti obada ye nya blogger ye pe a ye di be pagya dan oka kachere na dan fofo enna makwa ekotu fanish na dan fofo ko boa no omo mutui te obada nna ochena ye makwa ekogu concrete no nti start na ko nsuo ye den esi ho sa ta mi amike na me ba otaso mi ansa na oye oba na o hyemechi nti madam fo bi sabi we film kakra also sister no so ka ye djuma ho amankure manka han ankure yo sisi wakwa baba fa na focus so na ko nsu gum wafa samkwa na mo ankura tenten pa mo di 1.5 mo kwa mane yama na mabre bebi amaka ka sansu pa befi e de baba plot so de e muche tesa me kira ho ne muche papa te mo kwa ba akona na mabre na wo se me dia na mo kofi ade kye asen aboto so isa concrete ndi edi nsuo nti na nya nsuo bebrebe nsisi wa me nya obi aso mo nkajam na be ma no so ne nkade mama mfa obi no nkaka ho na me wi a me tua na ka de nti makọ ankura atenten be phone nya asisi ho ansana me kuka nsu na nya ne de botum aso concrete nugu kogu concrete ya kwa mia na me ye bojobojwa motomo bibia te me kwa oyi sika kakra ma me a me so obeso emu oho masamu mafo yi na ma nu aduane obi wo ho a onpia mutu obi wo ho a onpia benku nti wo fa ma ye benku aye mutu aye abete aduane miensa
na mdoko sanse boys na woka mu kunu won nyine sike nti wasa wo mudidi mama ahom ka wo ho na mdoko na mso meda akwaboa omo so aye adwuma kama egu konkerti starte omo to fola bun o to fola bun wi ada fofo no bo no mo to fola bun nyina ewie afede akasa ya ba fele sa ta man de no abai when I start to say me wo say me de no ko school nti na me de na akwato school nti na akwala bia enkam ho bi akwala mi ansani na ko school nti yakwa ono o de pick o do ba na me so de sofi na me de sa na me de gu fola bun amona no mu nsa mo ye fele no okay ya fele eba fele o ba no bira me so mu wa ba bire masa mamo so mu bi na so sabi na me so ma de pick no am so mebo oba besia na wa bo pick ni bi ma mo bo pick pa he na me kun wasa sa ya bira ohwa na tam ko be tu oso nkola na ya apon ti yen kofi na ya apon na ya kofi sa na di ye fola buni feeling ni na ye wieye ye feeling wie no wasa ye pagya adan oso blogging a short to wasa ye san etwa foforo osan ko hunu asase foforo no ma ma be se no we ye fu ho to ko hu no mo sika kakra na eja mampan fo kwa no huni age se we nwie kra na we bo hu amu mo sika ala ma yaka mo musika ma asen akabo ibi egu anti aya start na so a monsieur start so a e ho ne de no kura ni ofa ba defu mienu ama mo de hwibalo ekepia we you cool 2 days we you cool 2 days ekepia na wa from alampo ba pia hwibalo won so ya bepo omodo bo fla ko proteins na wodo gwan na me ko be tu anatre ya me ko hwe me de na ba nti omoko tu obi a ankwa bi na mera ma start say mosoa ya manso ahwen edoso na no de o start say e butwa blog ni bi no o diskama na msam koto cement ni bi edugu ho na e butwa ye hu nsuko hu adwano no eyemia ba ya mesi he yai enti blog no we no ba start say e boto oye mesin na so we de madam fofo no they say obi a ye bi di internet no de me no mienu ana ye be den ye beto me se papa matiase nto kwa no onu di nkan kwa na wakwadon mota no esi ho na me so ba ma abobo mo ho na me so mko to mko na bia wa don mota no wa park blog no o de esisi e dan ho to follow bo so nti so meti mota no mana no odugu so wia na me yi blog no na me de ama no say akola bia nkam ho a oba ha ma adwene nkola na start school nti me yima na sa ya to sa 2 bus no oba ya na wa ma half no oba ya oye wia o se ya nkola no ba ponti yanko ofo ya de sa pagya adan no enyina ba soro 2 rooms e dan nyina ye ma fan say 3 rooms kitchen hall na dan nkuma mienu wo na toilet bath mienu ti e pagya nyina ba soro a na baby edu rental baby su nduru rental na me kan de na ma asam ne de ha afi de me kun ne wetin kensin ankasa no oguso ala chese mehu nsa sa de no ye me ka kura afi de me ka kura afi na ori ye na mo otumi kedi ho 3 days otumi kedi ho 1 week na waba okwa ya oba na sama kadia mehu na maka de na no wa yi hu akwoma wa hwe wo mo school we ne buofu we jasa nya mani nyina egumso one ma msika man kwala no fa nko school mate na de me hu a me yedin me so me hu a me kan me tiri me hu a me yedin na mo wa de wo pa bia waye afi me hwe na so me hu a me ntumi enhya me ho so na wasam so me yeno ekon so na wa kometi ano wafa ano nkogu mampon okafo oba na wa mampon ande ayiro suwa ma afi de sama okachira me ne de oba wo hu fi wo kankan wo me de wo ye den wo ye oba wo hwan de no me de no enti onam ma so me da ahmato ko bo nu dua o bo ku nu dua na sa me hu fi dia fi na na wo ba fa wo mfa oba ya na hoto enkam ho da fa fi na ma so me de kan sa akire no se ma bo nu dua enti obokọ konfo na wakadane kwai sa me de me fa ho okọ konfo no ebisa na ni ma asema so oba no oyo hufuma obo dua na hona wadane
nti bibie ni ma wofa obaye wo nti kofie ade kyen a wase afa na damfo edi nachi kokonfo no so biem da bi okonfo na nkasa due ne benya nko a wakasa me ma dan de ne tirimntena no obasen akobiem osan akware onye na damfo no ana konfo no bebisa ne sei na wo ne da wo ba ha ndura wo ba ha na adan na nna so wo ba ha o say me ira bom dua da me bi atwam na ndura wo ba no wanka na wo de sheho na damfo no be nde ma mitumi kasa o te papa kasa o se oboa asam menu madamfo pa so echenua ba wakafo oba bi ewo mampon nsuta asante mampon nsuta nse ho no akonya girl foforo ene ma ne beka asa wo hu fi ho kankan sabre na ne na wo sei na me na wo me na makampa na me na wo fo ba na ba kwa efirimenti na satam no satam ene wo so hu efi ho kankan nti onye oba no baby awakafo oba no oba yeso be men ho nyina wo finfanti kurum na be men awalo no na ode na abekuma ase o kye ne bibi se ebusuafo no bɔte be ma no efiri oba no ho nti baby awakafo oba no so oba no nyim ho baby ala okoso a oma o kye bi ne bibi kaye na ebusuafo lo twe na efi oba ye ho na oba no yese onya oba no chiridie ona ma okaka ya menui anti ase a okoto ne yere ho nti mama ne yiro so ode kaka asama onye se yaka ma ode yabaha ablente sa na ote dia na onu dua no sa wo yira abodua na sa sel wo da so ko ba no ode dua no melo konfo no me de bobo nti okonfo no ka chense ofre ne fun so a na abosom enyini ndi kai ofo kala na abosom no enyini ndi kai onyim na osen ne skai na abosom no omo enyini ndi konfo na ba ma konfo na ba ma abakade konfo na aba mam wafa enti onam damma afede na mukun wesuro saata mi ameke se na mebepan so kɔ SS wa Asante mampon wo ma school enti oba na san konfo yi abo no dua wakwan no so obeye den wa kɔ school mu akɔhwɛ ne be wesuro enti bibi ni a na afede oba kwai na mafra mabra ba ko wa hoye carpenter na mafra no mabra se na akola ne hwe wo school no na wakwanta ase ka jam ho na yankɔhwɛ no na yakɔ sa wensi hoda tama akola osuro akola no due school so akola no choose school fofo no ala akola na ya de pa na waye ne ni GSM say akola no choose school wo bro ni bia so sa Asante mampon kwan so choose ni die mama no we choose na busuam amma na papa enti na ni gya akola na ba sa asem ni si ni die na osuro say oba fa kwan so nti wan fa so dra na akola ndue school ofa efa ni nyina nkogu na mekunu oba na ante ni mu na meku maso edi firimu nti awase yen fa nyimpa dodo enye yi ti kekura maso na yede yie no ato ho ti meku ya baaye no so edwuma bi company edwuma bi oso oba ka akaye ewo ya ye kurom as twufo plaso asana plaso okay bia udu fesu a botuma wan ka faka o kepe udu fesu a botuma esi ho afaka mom kwa da hokɔ asana plaso nti wono olukwa aka ye edwuma mesimi wuro mate ame nkwamla mi kun start edwuma fofo no okɔ a 2 weeks na waba hwɛ hen na okɔ 1 month na waba na waba hwɛ hen na okɔ afede owoma 1 month oma me frena mami maba edwuma munye edwuma na ye style mesimate papa 2 months na omaye na ma freno ukoi 1 pa ukwanka 2 weeks na waba hwɛ 1 month na waba hwɛ na afede 2 months ebi ya bem 3 months na mi kun maye and the 3 months do ko 4 months ni mun na waba oba ya me hwɛ ne ko ye onam saade na oye no so nti na mani di nechi mi kun edi chipa afede me hwɛ ne ko ye nyamole ye me se debi mi kun wasa ka foforo kai anti matrai no nti me ye ya nya oba no noma e woni fun so na me frɛ oba no wa wo frɛ oba na me frɛ oba no wunya ne noma wo kuru fun so na me de frɛ oba no me frɛ oba no ka kyerɛ me sɛ mi kun na danfo no ɔyene kɔ ye ne yiri bi a we kanya no ho no nuan no na me se na ade na mi kun na danfo ne yire ne mama amba mu kun fun so na wo mum
na le be pechiri mu no ma be bam kunfo so wan kan no kra me gya me yamfanti pra na ada hono so me da ho ho me fra pra na ma fra kuma santo me da mo wo ho e ho na wa start e no ho po na me credit kra sha na kwen me credit asa no wa asan from back ono wa asan from back madam na me say sa wo se yam hwe enyim kunu nti yam hwe enyim kunu a e ye den na wo na ma ba me kunu fon so nti yam hwe enyim kunu a wo de kwe se me nya wo na ma me se pra na wo da ho me so me wo kuma ase we de maka no kore na me se kan sa me gina so me tie wu me credit asan so wa na ofra me tam ka cha osa fra mama kana maka ewie nti me credit asan maka ewie we de fa cha ma na din na ukunu ba na o se onyi yire den na ofa o me mete ase ma no na me se wo hwa papa ye ogino ho ye a o so onyi yire ma wo so wagina edima wagina edin na atena wo ho nti wo na ekipun ma me mete ha me kun wakasha wo 6 months sika o de sen here kram chisa bibia me fe ne fon so na me ne no ko ni se adazo ai wa na uyi again ne number yo na wa ne ne kasa yo e ma o credit ne sign ye no from back enti wa dazo a e de man ne se prado mu nyina na moda ho e na wo nso wo kumase nsuo nso wa ha enti wo de beka ho na me de aman adazo ato aso enti no ho poi o kan no kre se me kunu ya na mpona enti o me mfancha na obatwe ne ho efiri no ho watching who feel ho san me se mate na me de me tu ma adwin no wa fro be ma no wa bona amane ada na wo hamsa na me se de asam wo ba me no akasa ada na wo hamsa oba bia maka ko fon na wo twum mu tan wo pam 20 gumu fon nechi wo 20 gumu fon so wo pam ho 20 ogumu fon nechi na me se yo mate na no kwaso sama pam ho akwaso na fa so makwaso ma pam ho ena ne de me ni ya okwahye ho on de kal 4 months da ko mo hwa afede na me mfra ne biem me odo ni na ono apia na wa fra he enkura na ho tese me so nyame adum te ho ye week na wa send ye 30 cedis drop money enkura 3 na ko school sa mienu kwa aban ba ko katwa no kwa private katwa no kwa 8 cedis sa tam no mpanyimfo mienu so kwa 10 cedis na wa send him 30 cedis a week drop money wom enkura school wom na wa send 30 cedis na wa yineni na onya oba na te ho enti anam saa so yankopon so oba wonya akwadwura edwuma bia muni ha oba muni ho edwuma bia ho no kre edwuma oba wo ho wo wa walmom wonya walmom edwuma bia muni ha se se edwuma we de me de mempeye me de fatame me de de bi edwuma bia wonsabo soma ubanya wo kakrawa ato aduane di enya bi wo yela wo da ato aduane wo da ko hospital no kwa de yero ho na ye nti me mete han edwuma bia se eye tv so na nka mo hwam bebi o ye wa atwema ya bi site ho a anka nimpa abafle nka maso krabo edwuma bia na o ye na me ye enti mesaso ye ntawoda kono wo flam la papa mesi uni amere chie maka maba be kunsupia meko me fere sa wo dan ho efufa ma medo me we chie maka wow nti edwuma bia me ne ha wo ho nti be ma no wa fa me sei edwuma bia me chimi ye me wo bia me wa mkakra wanti oyi nani a obeyi nani amam kora ne de okosha wa afide o hye wa 4 months nde opia 30 cedis na wa sen opia week on sen ni bi na o hye ho afide da ko mo ho ankohwe na me sa papa ya betene ye fie ni light ye be charge ye fun a chese de ko obi fie enti maba ma panyini we kanya wakoto light ahma kase ni bi enti sen ni sika kakra na ya fa ntwe yanka di meter na ya fa ala me na ndie me mo light mama twe light mama ka mo banya light adem de chese 10 years ago na manya light adem mate enti na me so manyanya emowa empanchi enwan nti meso mamunton odwan baako na mamu yɛfa nka gi meter na yɛntwe light nti meton odwan baako ka gi meter na mukafala city na obotwe nti ya ma na amane sɛ ya twe light wo fie ho ɔno ada kɔ hwa nkɔ oleba ne bag bu n'echi oleba oba ya odu fie ho na we pagya ne ti na wahwe ha na wahwe light wo fie ho na wahwe ha obi aso mesa no hwe na we wule dem ke bie ne gate na we kɔ wulem afede
obi say na light na yesi da atwen na ansa light na ya batwene me fra wo bo wa mane wo se wi iska do batwene light ye be light ma ti say 10 years ago nti 10 years ago a me so me mama nkola yi nhye sun abibia se ya mane yeye nti ya twen wafa ani de afa nkogwe one na wa ye ke ye ma me na yi tam so ye ke ye yi ba ye efe de hon an ye ne debiem ama mi kuna anko afe de wo se oye adwuma nkaka wo ya ha Kumasi ha oh Kumasi ande tisa ma anyi mi kuna 2 weeks mi kun ni ntumi ntena 2 weeks abla onye oba nkwa kata so oba famachi nso ntokwa no fi den ho ntokwa no fi masam yi ho mi kun yim twapum ni a me yin nkontokwa ho mi kun ama misika ma se ankwala agiko school a me yin nkontokwa ho se ade ntina wo so la wo ma ankwala sika ntimi yim kun bokon jejeje da bi mi so oba ya ma sa de be manyi bia awoso me so mma nkwala ne bi mo modoko powerful enti saade ne de menyim kun nyi ho ntokwa baaba ho sa menyim kun ntokwa eya masa mempes sasa sunsun ewo mu ne mpesa mikun ba fo ba bia yedan aka me ho ofa so a one mfa se odi sie mi oye ni praying odi sie mi kra san ka me hu odi sie mi kra nka me hu oba ye ne praying am wo hu se oba o ma so oba gina wo nchen ba fla na mpona ewo wa wanim mamanim no ne mpre kasa ewo fun so owia na wo ti asem onye ba kan owia na wo bisa na o se na medwumanyin bia na ba fantan o'clock family edwumanyin ben na nka edwumanyin kra ne buru mfu edwuma wura no kra nka ne buru mfu sasa ami agbatan wo fa ne fun so nka ne buru mfu wafa oni ye fa nkogu edano eduru lente ya betena hoyi afi ne mmoso edano mmoso ya botu rums be ntuma amane nyina so ya bobo so no so no iska de bobo da bia so nti bia ya teso wo tui den se yentu nti menu ya na ameso ya carpenter me ne bepanyin ne ko shop ko toto na doa ne ada wo de boda so bia ebegu ho na me fle menu ya ne se da bia meten wo tum den nti sama amana wa moboda no so amama ibotume enye nkola no egu abantin na menu ya no sam dar se obaba ta mu duru no so wa mpa ho na menu ya no baaye to oba na oboboda no so odi nu egu so wieye wode enchance egu so na me film mekun menu na mo awio na mo bako be ye hoden man kan che se me de miniske bia wom ho na me asa menu so wayere me ntume so nkasa menu enti wafoka efi bebi o wa afoka 2 ansa na wedu bebi ahye ye wo na me hwe ne se wafoka 2 aba me sanso afoka okwa na yelo ko de na obaka akira no o se he maka che wo se menibi nti wa de obaye ho de na mia miska na me de ma menu me de ma menu po menu se onje na me se de bibla me ntumi hwe okwa se ko ozo kwa ankola wo fi nti je na me de ma no okoi ebo dan so tu nsipe wofa tu nusu sa ya boso na ye women wa loko ba ko se si ami wo kese wa loko ba ko de ski atum se kraw na waka fo ba e wa asin fusu onya asin fusu ko on pesa mi mehu oba kirem property ami makọ ho nti on kire property na me wa asin fusu na me wendo na me wa ha on kan no kore waka shawa 3 years ni waka otumi ka shawa 1 year no mada on money check money da enkola ske enkola 2 sesi a 2 no mko school okwa omokwa anape bia 30 cedis ansa na enumle de ombedi mi kun week nyina na wasen 100 cedis ono kura che sankola no twefun na wa fransa da this enkola ske na wo so ske we ame de minyi bi ofa ame de minyi bi amaka da se all sen ska se twap money de bi ono sene enkola no pomo de nimpo chi se enkola no twefun ana me twefun mo nyem ko e wo fun so enti se ya no ofri kumase ha atwema ya be ho no o se o wa asimfo so so o wa hino no enfie sei nie ofri ha ne de okọ first one okọ wa 1 year ansa no ba oba ye na me se oba na wenyan se si am ma na mabre ono ase 20 no kura me tam no kura me paminduri ta mabre nti wo de onye oba na onye ntena na wo mo bra
mo fa na asam mam so bi me se ne yere ne me no nhwa ne ma me nyine ya asem bia ena one de wofa na wadwena akwato wayi na wo mapa cha mam na wadwena akwato wayi na wo mapa cha mam na okọ ba akọ na papa na ka che na se waden obi eje aka che bebi na adan abotima mpo na wo de anka baka se wo abrechiri enkran na wo de adwuma enkran ofi nkran bakuma se yetwa 60 sai anka akompe 1 month 2 months mama hwa me yele na mo hwe fie kakra na me sanko wutumi ka hye bebia tama wa wo pe na wa bo wudin na wa ba wo ba so a wo se obi nkapa chama wo pa wo yira wa akọ wo yire nim na kapa wo yire chaw obi eni wo baka kapa che ama wo na wa akafa wo yire enti we ya okọ ya o ma bi onu so akodi sei sesi ade ofa okahye ho okọ okahye no oba no yen tam fensa 3 years ni first no okọ 1 year na oba obedi me ha 4 months kule ni papa na osan akọye okọ anu we kedi be 3 months ho na waba no we bedi be 1 month na okọ saa no sesi ade asemi si yo okọye de na fansa okọ 2 months no de ato anim sese wo ware kora kan ho ana wo pen yo wa on tumi kan nenum enfensi menim bye ne brede wu ye bede buru yen mu ena ne brede panyin firim ena ye kọ ye kurum ti ya kwan ye ba kwan oso oni sika sa tam so ne wa be ye adwuma be sabro sen e wo hia nya fie yetim enim yenyi fie na ehwe opposite ti we be sabro san na mes na wo yin sika na adwuma wo ye nyina on sika den na wo de ye me adwuma wo ye sika no wa mambi ena nkola ikura wo so be ma bi mam da akwato tantale ama nkora enkola ikura wa amfa sika na amamo na makwato tantale amamo nti na adwuma abosan ato so wa ye aplastra se aplase asan ato so wo sika bebreben den na wo de ye wo ma mo sika bi me ni sika am de mo le faka ya wo bra ne no pa acha sa mia wo ba be se me nyi sika e fa man mo fa ka ye bra ne na me se minya wo sika no nya wo mpana na wo san na man nti kwa wo mpana na wona ka jibi na faka ye we nti wa ankasa mo na afere otwa na eyi na aka 2 weeks na yakwa ye oseme yekọ na me se kwa wo kwanya ya kurom na wo ko ba no ho na wo wi a aka be 3 days me yi na edun wakọ empuna no ho wakọ mfanta aka ye nti me ntie o manko na ne slippers bi odugo na me fa slippers me ntie man fa nko nti ano no na onye malako ho se mi friend ebusu afasa me mesisi so mane maye no ana na sister be ye ne de na wala yi yo tam ndu se ye be ye na wotwe bi de batana ha na wotwe bi asana aba me ya ye de kwa wa nti ma wo yire kan tena ase wusu mi wusu wunyi sika wo baso a eye sika samana na be nti da na ho hwa be na wotwe mpodura na nka waba oseda na wofa na lot wo ko ne mama akwahoma me na mase anu ama ne mu wedi na no ka chi je wo mpabo na kwa bebi a wokọ na me de na mpabo ma no okoy ma ye hwe bebi auntie se ye ya ye kasei o wo manim ha aba die pa ne hawo e wo waware ebunti amo ka no pekere me mate ni nyina maka ni nyina fuwa no ba akopen fi ayetin ifie na na me kede yensi mpo nwie yi oba ne sa okafo oba no na amaton ochina amaton na amaton ochina amaton na obeton fie no obeton fie no na me se na fie na yeton ya katena he o se obeton fie na yasen akon kurum na me se denti ye kurum ahye na ye fra ya bla obo ahye na me oba be simple mo nsa me ho re kire me ntumi ntene kuma ase nti me ye kurum ne ye kata ye ko wo kacha me se me ntintim me tintim manne me ye bebi a me dim tutu a me nti ase mama ton fie na ko me nti ase man ton fie o se atena hwe mo ton na abra wala mpo waton on ton opese oton enti opese de ne enyama wo se si a me pese ona wala na la odama akoba akole nko kejame ama ebusuafo ne se onu ne busua ne me mebusua se ye tena yan me tenten kwan abem 25 years ni ya 26 years ni ya ma fie e maka asamda na palakopia ba baka asam se wubugu awale ya omo nti ase nti titiri onu ne busua panyin ampenema awale na ya engu na omo hwe na omo san se yansa amla na yansa baaye ya baaye afede ifie no wofa mete ho me ya mete ho na mo hu se me kunmi ni wo fie onkasa mo ho na mo hu se wafa ne shirt egu no ko ho na oda afa dan na chi kwensi mo hu yansa ka atwen ebesi fie nanim ade ya wafa ifie no ho saaba ifie nanim na me ba panyin pa ba yam sama na bi se wana na me se oja ho so mo ba
ɛna ɔmo kyia yɛ to ɔmo kyia ne baako menim ne baako deɛ menim na baako no menim ne baby sam sɛ maami wo fie yi wotɔn na me sɛ papa enye bia mɛpa wakye o masɔre abɛgu fie abɔbɔ amaneɛ sɛ metɔn me fie ɔsɛ ɛna ɔmo dan mo ho na ɔmo kahyɛ kaa no na mo to kaa no ho kaka kyerɛ da menim ne sɛ sawo na me kunu di fie na ebegya wo sɛ tobi ma no ntɔn de a me fie ne de ma bodue gu so ma flanto afla me kuro mpla abodue gu so nti sɛ wo di anim ne sɛ wo di anim sɛ wo motɔ fie na wo be de nkan e be nyaw na wo nyaw so ama obotɔ fie no so ato so o say madam nyaw fie ne ntina plot no oda me chiri ho na me sɛ plot be na de chiri ho me wo plot no na ma no wura ta ma fra no sɛ sie obaba wo so bibia wo me fra papa no ma no kɔ no so a o say ya ya de me chiri ho no enti na che sɛ wo kunu na de agya no sɛ o mla na wo ma hwɛ wa wani so na me no so oba beton enti wo hia de kan no pɛ na me ma fa me de so obeton a onfa ma me hia ma fa me de na de aka no onton ne de fi sɛ no nya oba na ye kɔ sɛ obeton fie no wakɔ oba no nti wo de onfa ma fa me de me kunu onfa ma fa me de ma me na onton ne de onfa onko me ne ne asa okay se ye ya ye ka sei wagya wa wade ana wo wagya na wade yo onya ma wade ana me ka se ye kɔ ye na o ma mpene ma onso wagya na na bi mesumi ngya no ye mpesa mete ano arofo entiante aba mfante mamu de oba Asante mamu a mfante fo no yeta afra o anti eno no ya menti ase ya de ntini e frɛ mfante fo anti sa because oba Asante mamu a fantini bia e ma ne nkanka ne e frɛ o anti e di entia ene mfante fo mai munyima no hey Narabote also please I have some issue with my wife and I'm living outside Ghana. Please can I get your WhatsApp number so that I call to discuss with you? Oh, my number is public 0244 211 772. Men frame me whilst I'm on radio 0244 211 772. Uria after 3 frame why na ya shows o wife dear do edio edin be ma ho so obi ne ni krute ni kru de ompe ma oboa makakramra ne nsam oniskantia makakramra ne nsam obehu so kru pa na so ompe papa bi kai oye muslimini no koye nuanom Muslim station baako o se wallahi oba baako nso be ma oba baako nso be ma o se so benya baako aka ho na ayemienu me se men frɛ after program nye now wo benya baako aka ho na che se o se me bɔ kakra na ma bɔ kakra me nyamiensa me baha na baha unya nai no aka alhamdulillah ezi akoi unya for ne de wa filiasi what you say so unya for ne de alhamdulillah ba ma mi musa wo say ohobetumi can you afford ubetumi eya ye de ubetumi enye de wontumi sabe ya mamre ne amane ye kwan asokra no mfantefo akanfo akan mamre enti aware dodo na mmom hwe wo ho meke wo ne wo yira bre fia musi ya kura ye ntumi mo ni nyina so nwie so ba oba ware foforo aka ne ho a one ne kasa pata no e ma ne te ne ho ase na afei watumi akɔware foforo aka ho sɛ wo pat o ka adwatofo kɔ ne de kɔto nanim na kyenkere ntia me dia mentia sɛ me dia men ɛno no amamra no bɛka kyerɛ sɛ kɔware wɔntia se a gya ne hɔ na kɔware na mmom nkyerɛ sɛ wɔma ɔnamane nyɛ ne hwee na waa wo de wo pɛ sɛ mesɛn fa bia ɛnyɛ ne kwan so deɛ ɔne na brei
say yen ton na ye ton wo ton ne me ache me se mempe wo de family mame ton wo de na de wo ne wo yere no monkonkofa Dr. Manko akwaba ya ba cho na ho te say akra otwiri ampo Nyankopon adom me ho ye na so adom me so me ho den out of four and the guyest doctor papa we or ye guy amen kan no krebi mfancho se ba ebibidro mu a Dr. Mankwa wa ben se be nimdie free otredi ampone a ono ne boss robo asase no de adua woni a ebetumi aye adwumani mu enti ono ne de Nyankopon de adom no no de adua ni mu eye yente ahahan yenkofa dua hini na ba yemfa nneoma obo ade abo atwa yenhu ahia ni yemfa nya adwuma enti papa da ye ni chia wa afidie so a ose ne de no ye natural na baabi atokuro nso da wo nipadua no mu bia no eduro bewura Dr. Akwaba ya ja akra enawie ewurade fie herbal center ona woda no kronom bosie red park ena ye hie kasa kire me metie for what akra de me da wase no ma do atie for no ahwefo nyina ase na ofa atasema me mfa ne nkra ni ginya ase wo ti den ofa atase wo chia pa na ofa atame da se joso wasi free do ada ekone de butu ho sa akopum fiada tese wa bi na fidie ni ku ha omugu ho omuti Asem Beba Dabi ofa atanyankopon hira me gene so na akra ma bi nso ba ho no pe wasi me ncha ma wo mazima papa bi wasi asa old burger bi sa wo afenura na akire no me ho na obaye na okofa waso okoye aduru se de aduru si ye no ho adwuma afidie was na aduru we die ba na wasa afini me hu se no ma sa aduru ne yade ko na nka wose nko opekura agyan am se biduro de se de ka no na ya no bi wo se biduro me no ma biduro yi mi yade abebe yi na ba ba bi ye hye bi o se yi ni ba na be yi ni ba na asa afro na anwa ye dai nwa to no so me ba me ma ncha kese pa se wo chia na utwudi ampo Nyankopon onhira no anya okese akra transfer bia na de bia me ka me se me na de wa ese kukrumuti mi ntimi nkwati no wono so mazi otumfo nkonso bonkum hene sure na kunya no nso modu good nti akra ewi onso abi ni ku ha otie akra de me chia o bom mu asema wo mo pia fo onhira no anya okese o ma nim de nso nya kese na wo sra nso nkosoro akra transfer ya de bia na me chia wo mu nso a esro otwiri ampo Nyankopon hira ma wo ma omu ma urade fie ba center ba omu de omu fa number ne se o ma ya kyekere kwan sankrofon se Dabi duna wo hia ba no mba discount no ho ye de ma wo mu de sankrofon nyina nso no ye to omu ncha kese pa se otwiri ampo Nyankopon no onye omu kese ya trasi Dabi a doctor ana me kyerɛ kwan me si mini baabi a wo kronum bosie red park ho na mbutu a me di medwuma se si a e bia me kasa obi okumase krodium no okumase krom no meba kronum bosie red park doctor efa na menya ka so okay ti ade ko betimi akọ zoo dan no MTN office nanim ukogina abonso bedo no mpa kronum afrancho mazi makro no afunu bi odo afo ka ni bi adobe ka ne se mesi wo kronum station U10 so atwoma kwan ma royal bank nanim usi a wo de cross kwan no wo cross kwan no pe plajafo bi wo ho buso mu se wo kọ bosie omunche taxi for no okọ taxi for adobe ka ne se oba urade fie mo ka se ho na ayaresa wo ya transisi Dabi a me kasa fa etire ho wona wo mu ti ayo mu ya aye kranko ti yade akranko na Dabi am dika kasa fa me ko etire no ayese kokrumutie untimi nsa ho mopo ena etire nso me kasa fa so mu de na aye kranko aye severe wampa edin no ya de wose ma ya adura ya anko maso adura aso anko manuma adura anuma anko kranko na me kasa fa ho because aduro se de esi enam na ho odin no enye se bia oba os obu os beba os mikuta 20 cedi 50 cedi da bi aduro di tu yade ase ntu bia no ka ho asem ne ya mo aduro no aduro de ma o mienu ensa na akọ da bia true challenge obi anso no oscar obi afros doctor me pa cho aduro no o ka asem me no ma me hia me koya
ensa na akọ ampa mekoye aduru no ensa so yade na ko minyai misuo ekokora na odi ekoso na ye kopum se aduru no besa na wa office obeja wajai enti se wu tem se si a meka se obi si mitri ni mu hyehyeme obi nso si mi de mitri ni mu dwa me wo si mitina se de no ma na aso me eso me obi nso mitri ni mu edududu mitini fa dwa me gagaga me hwefo ma asemani eyiye gu fom wo saafo no bo so santi doctor me de mitini ba kwa men tip cent pampa mente obi nso me de mitini ntikata atimi chimi da bia obi nso me de ande ba ma me hwa ankromo obi doctor eti ade na akofa adumuka pampa abamanum me kasa na ni pepri wochi me kasa obi ntimi nhwemanim ni ni asumsam nkomo obi nso tiem se doctor me de eti ade ba ye no akofa timani doctor me hwefo ma na fom ye me tententen me hwe obi a me hu nanim mani so am kusukusu mani so am wisi obi sim de me hwe light na rombo abeto ho obi so me de mani so hyehyeme obi si asiase asa abosi agumani nase obi so mani so ya me hene so o sa achi matom no ha ni bi koso o ni paduam obi so doctor me de ande eta me se fa ekoko ne bifi oni so yete o de sa afo nyina tumnika na bra kro no mbosie red park e chen transekese no o de brabaji aduro ti ade akwa nkwa aduro bi me de number ni tudwa ebi e baka doctor trans na de won fa number ni tudwa ti me de number ni tudwa me sori ade e frame ene me nchacha wo hawo no ene me ncha wo yade ana se amane bi oda so number ni 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 isi eni baabi e okronom bosie red park entra da bia me se ye de obo ha nature se de akra na wo ka no yesi baabi atokro da bia aduro bewura ntokro nkro no nyankopon bo ma ye se ye mfa aduro ye dai ewura ho na aba awurade fie ba en spiritual ye dwumadie ni da sonko da bia me ka se otwedu ampo nyankopon wodum ye nananom akyede ene ye nso ye bre ho asemo na adum na sa abeso ye nso entu so ba awurade fie ba en spiritual ye trust ye nhwehwemu ye ni obi asika ye de afidie nhwe ni paduam ye ni obi asika da ye ni obi anso sika da because de bo aboso ano no ye de ba mu aduro no akwakonom na ho ato na so de adanse dia ma otwedu ampo nyankopon enti obi tie mi se sia ya wose doctor me die ayanwudua ya de aboma to stroke nwudua ya de no wose mkra ye ka me katrema sabi o mintimi kra nkasa manu nyina obi didi o mfanche manu uso nsuo wa na mensa ne miti nyina woso aka mensa ba akwa ma mensa na adwodo obi sim de ka me na me tweme na ase saafo nyina o kira ye bonada eyo ntrase kase ewa awurade fie ba en spiritual obi aba hwe o ha ni mu ahwe se yade ankasa ne bo wa e ba ma oduro na emom se bibi na kofa ba ya biko wiase mpanufo se nipa mfon kwa bibi nsikwa bibi nsu nsikwa it is a bibi na akofa ba odu oba oni doctor trasia ye ho me se ye moba yi o ba ye waso so obi na ye wa da bi na emom de menya hu so obi na ye okra na lumba so nim ya ye mehwe ne jansem keka ensem keka ni ho na emom ye mo akwankyere so otie nu asem so na so odi super pepper so abafanto mapafra bo se sadu papa oyi e wa awurade fi heba and spiritual ene ye ho so ne mu odura na ya kire obi de me kase kwadwofo ye de kwadwofo ma ho enyi ya no ni ho because wasi bom no obebi o Matthew 7:7 hwehwe na abehunu o hwe no wo ho se busa wo de ba ma wo ka duro ho asema cho da bi na botani pa ni nche onwie o chiro wi a doctor no wo de be dem so de okona panyini wo abusa no because busa for ento kwan entuba awurade fie ba spiritual o ba nso a ho ya awurade fie jawa so ho ofie na bla awurade nyankopon nchen no wan kire kwan papa abefa so ho be de ho beto because o ba ho a tumi ni ahoodin ya adwuma mi ka se obi doctor me de pressure na ya enko pressure ya de nso nya ya de obi abe kire ho aduro wa akokoye okoye na ho to wa fasida fa yi ma awurade ya be kire waduro obi so de diabetes obi a ho aduro nwaso ho de betu ase ama ho meka yesi obama bi sum de prostate cancer akwana de kra de yekum mema na pressure no mu kwaji num no obi oba bi onum pressure duro ka mema se obusa was num pressure duro
na ama no mema sam e kofom diabetes e do fam bebre ma mema sam kofom na emu ba na cha e ka ho asam e be ma bi ni a kire obi na akwa no akwa enu afanto mapa efra obu ameka yes doctor dem na ntika krabia no mabre meto ase etweme wo abo se me mfen hye me bu anka no ya me ya ma chika se mu ya me ya safo nyina ba awurade fi herbal spiritual e be mu wadura na a kire obi wo akokoye okoye nso bon se adura ya kire no nye se bia ye kankeko ye be kire mpanimfo adura shada kam ya obi ni kuta no no di jeans kakasie din na Dr. Mankwa machire ofiri kokoye obi so tie so as Dr. Media ne asma e ba ya chede bia meka so ba kotie papa moduro ye fi adura nyankopon de adom ye firi enu am nyina ani moduro no oba de betu asma na se ama hu say yes to me ni ahodo wa awurade fi ba spiritual obi so tie me say so Dr. Media o mo me de yeso koko ni di mawu koko ni nti wase me jame na ne mo jata na e ba obi won so asme de ande abesi meto obi won so asme so de ande o mayi no ho e friend se me kokobo no ho ya na yi aba e be me ya sa me da ho a chance no maka akọ udi asa afọ kwa kuma to yam nemo se free store so na duro ho nemo se ya abon so na abon di a oba awurade fi aba spiritual e betu asama ho ato enti se wu tie me amesade number na itudwa se me sole afreme wo freme so am no beje twonkomo kama ma moya de edi anka se bia me ni ho aduro na bia ebre ne etiawa number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 ya kasa se sia obi oti wasi doctor mo na mo hyehye me ahohyehye ne omu ba miensa ebi wo ha ya de ankasa ena obi nso de okra na enam ya de tum kofa ahohyehye ya batitru mema no ena obi nso de ya dutuo nemo ya de ehunhum nipa no oba na ya dutuo behu ya de hunhum ade beka hunhum ade ho na aba na ya de nso be mu waduro nemo se enam ya de na ama be ma mani pastum kofa ba ma de no ahohyehye ntam se omiensa no ba be ma de onsa no yehye na na bia wonya nam ya de ama na kona nim bo sina no ho na start yehye no oba awurade fia ya ba mu waduro mo nse aduro ho ma bi ba me che so doctor me ya akwankyere na me ho ayesim nyina adwumi se fom wow oba be mu akwankyere kokoye emre bo bi ba mo ya tu na du sister nkwa no wo wie me ma no kofa preko sabio preko na mo yetun ya am se dwon so fata ho 3 days fa dware fa sam na hwam bo ye wie na ya ni nyina na ayira tumi wo ho no ontra ye no empepre ko no no se no ma bebre enti so ba awurade fi aye kirewa we kwa kire ba na nya bosom sem da bi wo hawo na da wo so ne ya kire ho akwan kire na kwakwa na ede ne ko obi timi ba ni tia ne ya sa ache mitim man de bancha ha ba de wo so 5 say no or tin through 5 days nso abosena tia de na yiko me nkaseti ade bia duro no enipa ne de oba na kwan ya nyankopɔ kire me sem fama no no na me de ma no ha to bia ne de ene de oba ye kire no so opo hu sa bibiduro ya di tumi no otwedu ampo nyankopɔ adom na ya ho ode na de sa wo de opa bia de so wa nam matra ma hwe nkwa wo kya ye brada ye ni ba bia e okrono bosie e ba center krono bosie red park e ho de oba ba tun se Dr. Mankwa mbutu a me di me dwuma wo kya ye brada me ba be sore wo ha bia de freme me kasa se si obi si o doctor me de me henia wan kan ho asem henia ma akra obi e ma nya ba gye duro already fie mom henia akọ sa na me ma so henia ombo ba gye duro mom so henia e dai ekọ and so henia sa betom na so atomoto a wo de wo kyan ye brada tumika na bra titrom krom wo nkronkutom do mba no m de se de wo se wo de bancha bangum wa travel form na tonkwam ya mu wadura ne a kire obi ko ndo ni nyina mpanimfo se nkwati aduro mra eno ane ahaban na ahaban so eda ye wo muram ntufuro ba de nsa ne mde amnu mion de na se ya be mlinge papa ntu acha ya trase ya de bi o wo su bia se bi o to asase ye fom ya de a o de tumika na bra obi se nsum ya asadua mde mato nsam ntentan bra ready fear ba spiritual ya mu waduro ni ntu ase ma o mandubane no onom o de tumika na bra obi su doctor de of the bia ba won kame de way would your bra ready fear by spiritual would you tell me classes and so was a fabro no was to the canabra and he done a cotton be was to the canabra ready fear by center obi so dear friends will see a quine will see a quine bar bancha by a metro and a friday to ya be pie a pound so about wo ya wo ready fear and church or no man who say 2 million or the Turian Punya Yango Pond the Adom ye okay number I'm due to Yanama Sword number is 0241 09
09 39 39 15 15 0241 0241 09 09 39 39 15 15 and 0549 0549 20 66 33 so wa mo no nkrata asem wa ye dia to kabla wari fi ba center o pa duro so ba pusa bra pe so di bia bla be di bi pe so dware bia bla be dware bi pe so ti bia bla be ti bi o dia o pa bambo bia ba wari fi ba spiritual dwuma bia no aye nye no ho ni no ma bi wa na ya hinta sem ye kata so ye kan wa ntimi kan badwom nti akonso ntu badwom dia o dia me sori o dia freme o freme ne me twetwe nkomo o ha ne amane bia no o dia ne me nche ya dia amamo di nche se me ntimi nsa o mo mabre na tia wanti nti wo hawa frɛ doctor ewa awurade din mu nti amen adofo wei eye titibremu awurade akwa doctor mankwa ono ne panyinipa wo da awurade fie herbal center no se wo bekuma se kronum bosie red park a ɛhɔ na doctor mankwa udi ne dwuma firi ɛna wiei akwanya no aba ma wa wutie se wo bɛfrɛ doctor one ne nkasa de wonte ase no onkyire mu mfama ho meeti number ni mu ama obio eye 0241 09 39 15 ena 0549 20 6633 sabri doctor sorry enti wa sorry fredu say ya onnini nkomo na de wonte ase no obekire ma afidie ne na ha na ye bekasa na yaw akwa sebe antiaba oba ubenya no a opa adwuma sebe saaba no oye gold ede mawo bema ene genzifu abai bebre na mpadwuma bebre na mpadwuma tosomfo no abesiw so bra wo bebre he wo ba utifie ya wonya adwuma yi ebeduru ba bia ma ukuna bebusa wo se me bra me boi ede e pa na wo de ba be ka me mabrabo ho enti pa adwuma bi ye se be manya oba opa adwuma ana oye adwuma se nipa no be ye gold ede ma no kire se so onya kakra onu nso benya bi me ka ni sei na oye oba nso na sebe onso oye adwuma be ma ne ho kire na aboa no na munyai se oba sika de ye ni wana ka kire oba ma sika de ye di no oba de ye ni ye tafre ho wo boa ye nyina na ye bobra no enti wada mebru ya aboa be ma ne nso na wo benya de wo ye adwuma wo benya de wo pa adwuma sebe obekuni ho amawo na obetoto na se de sebe enya ne kwan no enti ya akwa yebebusa no de anti aba aye ninti a sebe oba ono be sha brabo ase edi abeduru sam pempensuo na ode saade wi ebeye no na sebe ye woton a de woton de akoma ne se wono no enjoy no ono no obra ye ndi ono no sebe odi bombi enya na eya asemisa umamintwa me homra apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572. Ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi yo an say, makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade. Ebi na me twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Owura bra da bia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanchemfa multabella so gumwom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, yadamase, yakoya. Yasamba, ahaye 102.9. Ahaye, Otec. Asem Beba Dabi jumedi no, ena wasugusua, ewiye wuti, enewiye ohe. Ewiye Dr. Mankwa wode radifie herbal center no, ena yeneno ekobo nkombui. Wate dia ye, ujidi anamo ni hia, obefre papa no, onene bekasa, nadia wontiasi en wachirimu nso, ede amao. Ewiye ya no asa kainso ashe nso, se Von Dak Beauty Shop for enso eta yechi. Ye kan ye ken, se we saloon owner, ana we baba. We hairdresser na wuti me na wiei na miami nua ba lunash a we hairdresser wo krofu mabode say ya wuti me tie ni ye hairdresser senka yi amoye me nuanom me manom
babesa moye minuanom me manom ne me wofa senom salunones fo me kasa mo ho adepa no na me kire mu ye o eye Von Dark Beauty Shop monioma mahode ene makade a mode ye modwuma ni nyina no baabi a obenya papa no ene bia ebo ne da fom eye Von Dark Beauty Shop ye kan se wo pe hair dryer se ye wo an standing one o pe saloon trollers o pe sink o pe relaxers ebi te se mega growth shea butter ana olive oil o pe plus nail accessories o pe UV lamps acrylic ponders ene ne liquids ahodoa baabi a wo benya papa ne border form eye Von Dark Beauty Shop ubisa hefa na abi huo eye Kumasi kejetia ya wonom ben kejetia police station no police station ne nchen pe na Von Dark Beauty Shop fowo na hey wonom tuton en wonom tone nkronko omo shop number no eye G1595 G1595 anenchiremu bi na uhia opesa ofreye na one ye kasa number ne ye 059 892 6246 and 0247 133 203 offers up memu piano Von Dark Beauty Shop for ye beje so ye no be kasa ye show boss de ye wonti ase a na ehunu mu bi apeso onye bia no ye de be mawo and traditional Dr. Dawood ono ni panyini pa woda Dawood Aba Hospital no ene papa no wabedwa wa wutie me wa wo pese wo ne Dr. Dawood bompu ni mpu ena wie wo na me kasa huye o yade no adawo so ache eyampa wanantia me ajusi kedi eyampa enro de wanum bi eyampa ubetumi ayu cards ahodo me ayahodo a wakwa bre o yade yatete wo nanso da me ka kire o se wo ma Dawood Herbal Hospital emfa wano nka bususem Dawood Herbal Hospital ewe jeso krapa mesrao kase obesi odi awofo ka ye free Kumasi na ebe jeso a kase obesi wo Metro FM junction na ye besi uso no ekwan a yagusu a ekosoro ho no na nte sobra saa ho no ye wonchichemu ye wa avenue 1 avenue 2 avenue 3 avenue 4 avenue 4 no edan ya yato fence wa afa ho abrosan wura saa efie ho eho na ye Dawood Herbal Hospital saa dan ene Britax Steel Complex for ena eye nhwani mu na ye kan se wusi wo junction nso so na wo de wo hwe na wuhu a driver for wo taxi for bisa wonom ombechiro se ne wo hwa no ana wo nante ana ba be use sandboard wo wo ne ho obetumi ehunu sandboard ni makenkan dia na ne wawuram na ne wo de ye esichire yade ana emoja abroso ena ehawo wo de ye stroke nyodwe ana hepatitis B ena etete wo enemu yade bi no akote no akwa enemu yade ne nko wodi ye ulcer ana prostate mu hawo ena bema wanya oba wo pa wo wa prea ema ana bema wodi order from them wo ye ne hwienye yie wa ye mrempam wo na make sa hui na wa therefore sisi yade ha wa achia wi obeda tumi abo adwuma Bra Dawood Herbal Hospital papa no se dua ma yarsa obeye ho adwuma mo anyu ahoto oba fabrodu ntie de se kan basa ye kan wo no wonkwa na wo ti so yewu koko how Bra Doctor hono mo wa ne number nie wuhia nkyire mu bia no a for traditional Dr. Dawood na onene nkasa eye 0244 886437 0244 886437 ena 020 1681717 and the Volta Drill Limited and the Volta Drill and mo amu pensu papa tuo ewo mu fie hono mo na me kanfo Volta Drill e for de mamo omuni madwuma wu omuni madwuma pa ene wutie mi akwanya no aba ma wo se won so bekeka ho se wuhia nsu papa wo fie nko ade a enhwe benkum na mehwe nifa o ma hwe wonom eye Volta Drill for kyerese ye kan onum wa nimdifo a enim adwuma no yo ene onum won fidi a
ye de ye adwuma no enti ye mfa ho se ho ya nwem ho ya frum ho ya techem se ne ho tie bia ye ka ne beduru won ko ade a ubenya nsupa e wo fie ho ye nsupa is a short e de mawo enti se ye ofie ho e ye wadwuma mu ho e ye wasase bi so ana nsu adwuma kora na apesa oyo sache wotei ana bottle water na apesa otwa woni volta drill fo nka so no metu nsu a e ye kroje kama pa mfa mawo so wa man kwanchenfo e bia betu na se hawa bemu a frɛ yen ye blowing ye pump insulation ye pump servicing any problem bia aba wo bo ho de ho kumase ahonjo da aban ene main office ne wo ohwe so oba kumase ha asante mampon ha ya ye won krabata ha wo oba jamase a ye won krabata ho ukọ mampon kufiase ye won krabata ho ukọ sunyan ukọ tachiman doma ana wo ba adura ene sechedumase a eho nyina Volta Drill Limited ye won krabata ho ye number ni eje frɛ yen de wonte ase en me nkasa ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 432210 fresa homa we sisi ya oni Volta Drill for bekasa de wonte ase en ye bekire mu nso de amaw and Hepa Plus Pavi Plasmos de fearsome 3 ye nuomiensa ya Ebenech Hebafo ena ede aba ene odasani a wutie mie akwanya no aba maune so mna keka ho kire se oni de fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos ena mo a ade nyina edibu na wie yie ma kire se eduro wei eye naturally made to improve your general well-being enti ye kan uyo obi a yade ta free wawra wonka hu bibia nhyem obohu anapan yade de wahwe ho wanhwe ya yade wudi hospital atentwie no Krobea Asante kotoko se kraba dako krama dako bibeduru a wokwa wo ma o yawo enti wo yade bi etew so no ma unipadua na hoden ho nye den se be ye be ko ama wo na duru ebeboa wo sa akwan ne so eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos eduro we beboa wo general well-being ama agina brane eye nuo miensa na ntibom na wo hwe ye woni nyina bia nsuo ene ye wo bia nso topaye enti ye kan se stroke bi atwen wato fom esichire yade bi haw emoja broso anasra de tamwa dore wa broso ama wo na mo na onipadua ni mu wo so ta fodunie watenka teko waye mrempem ana infections na haw so wo pese wunya stronger immune system now general well-being ni gina brania choose Hepa Plus Pavi Plasmos baby eton no bi akwa abenya bi nyinsuo wo ho ne topaye wo ho ye number e 0542 778572 and 059 1367898 ofresa humemu bia no a ya no be kasa ewie ya no be bonkomo na de wonti ase bia nso no ya hyewbo se ye be chirichiri mu kama fanfan pa enso ede amaw se oba eba be ye yire very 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 easy becoming a wife is so easy oba be ye yire very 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 easy but se ujinam as oba warefo no nioma miensa ne hia maintaining the position as a wife requires 3 things nioma miensa ne hia awafo muhia se menka nkyere mo momye hwese maami sa nioma miensa no otomu bia de edi kan yedim de oba wodi nim de onimu awade ontumi nware awade nyina ma no the title wife entone so nche nti so ni nim de a obrepa wa awade de atoso bienu wo twen patience oba woni wo twen honhom the title wife enane so nche de atoso miensa ahobrase asa sa nioma miensa we so oba kura the title
wife or yere ɛda ne so ne nkwa na nyinaa momia sɛ maame ya wo ye nim ha anti aba sɛ saa ne ɔma miɛnsan otom wa wo nso tifi a wutie asɛsɛ ho unim deɛ wɔ wawade bu te sɛ baako wabotre wotwɛn honhom a wowɔ ɛwa awade di mu ɛte sɛ mienu anyanyam bia wo brɛ ho ase ana wo buo so ukura saa ne ɔma miɛnsan we ya I'm telling you have a successful marriage. Yeah. Wawadi ni jina. Oni ye ni saa ni omei. On mo bre pa. On mo bre. Ayesu obi ye obi adamfo. Adamfo. Ye di jidie na ni obi di nante. Se jidie ni mu a asa. Enche medimfo nyini bi be kyerɛ mo. Me postu ama mrantie na omo de atoso. E de ama mo. Oya abrantie o. Ya sebe obi fa no from the scratch. Nipa ne fa no from the scratch. Ebi ni ho eye se nipa no na akura wa. Sebe ofa usenua gidi asemo ameken nti na ema meka ne se yi. Wafa usenua onkoyem omayem nantiemu one onenam. Sebe eto de bi kura na ebinum kura nim se eye minua pa ni twotwomtwo de wono ye bia wa adwuma mu bia no wo ye bi de ma no ebe wi ase no o wia no dwane sesi e ka sei kratch na wia no wo bo kratch ne fom o de adwane wo wia almost 30 billion wo hweska wajejeji a wo de adwane no a almost 30 billion ano kura be ka ne yi sei ne brofo sei 30 billion 3 million Ghana cedi. Wodi adwane wo. Wodi adwane. Me boni donko mi akyere mo. De mo hwehwe samfo nyine no mame. Na mo hunu se ne nipa etie. Wodwane. Enamfum. Gidie ene yedenam. Relation there. Yesi ye blood related. Ntini ye kan sa no. Ba adamfo mu ntumi nka blood related. Eye gidie trust related. Ene namfo de nam na ware mu de eye saa ne omam yensa amakai oba de achi amie akra o ho de me bo ha den eja kwa amie akra o ho de me sha pa ma me sha sin fru so ensembe na apeso obisa anta aba me da se anta aba di amala me kromnya I say dabi onyo kromni dabi o eyebunu ni ono oyemfanteni asa me sese ame me kyerɛkyerɛ ama wahu sɛ na wo kasa anta aba ye okrom di no me pesa wo nso te asese anta aba ye okrom ni na da sɛ wo kadu na bunu ni wo bɛka fanti a me nso santini me nso mɛka just recently I say kasa me there you can say blood related anamba I want so the chimafu ane fantefo so yenso ye wodem connection yenso santefo ene mfantefo yenso ye wodem connection no I say fantini ye nyina ye wodem connection no fantini kra atalaba omoyo na onso fantini se bruni kan fantini na santini me so e ka se nyina bros azante ye nyina ye bia ye digu edia ni mu ma menche tifo bim na menche antikoko ma menche ne pa kokodokno ma menche antikoko bia o bia menche ne pa antikoko nso de ono de oyenkrani enkran so beko me ka enkran da kro pa what say ban fantefo ma oho de o pa adwuma no o pe wo yes yeah fantini ba wo benya no a o pa adwuma no muntie de America ni membi school to me se de o pa adwuma no o pe wo nti so ko hia fantini ba so obɛyɛ adwuma masa wanya go oba de acha me ɛyɛ afa me confante ba ko pe fantini aba ya ba ko ka ho ma me obo na register hwe ma fantini nko e wale no ana wo ye ne ho ade da bi me nko fante me nko obo ma ko fante me nko fante no be ko na mo mo abo ana ho pre ko ye ko ya na wo ye ne ho ade pre enye sa asɛm ah se utra nye ye one ne ba na BBC a so free mu a one ne be dada ma ade achi
mentwe kakra kra da bia ne obo ne mpanyimfo ne nkasa ma mentwe kakra nza wa hwe ye ne bibisi a wo beche o gare opo anti papa ukunu no koto plot no omo ye papers no uhu din a wode ye all ye papers okada oba ya wo no kane na ode na baka ono ne dire ho na waye na me bisa ne de na ade na nka onfa me din enka ho na onfa nge o se de bi akola ne ya meba nti ode ne ba ne din ya o ho me a bai ye hwe mun enkora no sebe me ma anko school nti enkora ne ya medi yi pipa nse enkora no nka na me hwe edi no ode ye no na ode ono nko a ne din na ode aye pipa sen enti pipa no sisi a o hwan ho pipa no okala oboton fin onam dan ma me yi pipa sen se me de besie amonu ntum ton fin okafa police fo se o machem ama police fo ba che me ama mo di pipa no firim ho e ma no nti pipa sen wono wasisi me kase sisi a so oba na okasa woni woni fie bia adie bia o mre mahwe ma na ono ani fie entitu na won ton fie na de na beka me ntwe ma na da nka ono kwa otokra nka me ne pako me ntwe ma na da dai all out of protein misika wom eno all start so retwa blog ho ampma misika wom cement all kwa to dana misika wom cement mia so na medama ho odin me de konsuo me de nu adwane e me ye de ko ye wie dan no kra no enua kaka na ebo tu mu so no kwa me wie afiri ode me ka ye edwuma for eden a we ka charge ho mame me kati mota e ma no mo de edwuma ni nyina awie ansa na yenye sika ekotua sa anua kaka na ye de bobo tu mu so no so ansa na ye bobo so ya bobo so me nua carpenter me ana me tua ho ka e ho na dua me ana me toye o wie no kwa dan na me ka se opanyi se ne ye wie ye by odam jaka chef so 1 year mia na me de misika etwa blog me bepanyin ye mesin amode kaka ne nyina hyehye mu mia na me de misika emma stiba na ma ba cheche na de egu mu ye me de sika to cement egu lentil etwa blog gu ho se nka ye de besi so e na oba ya meton oba ye no kra oda dwanto oblam no kra osada adami emma me de misika 26 million ekoto nnua se ode sam ya de blog na we twa no to su wia ya de nnua no gu so a oho no onyeme baka bom ne ya to chance enimeni na nti nnua na amete egwa no ogu asesie ya menyim kase nti be ma no kase me ma ho odi nyim me nuanom kra o me nuanom kra de ho adanse se me kum dan mo be ye ho bia me ma ho odi wom nya ma ho odi kaka se me ko nsue kaka nya ma ho odi kaka se me nu adwana ma me kun kaka debi eye ma ho odi amesika ewom me sisi a oba na wo se fie no obetonti wo chefa no o to aka ne de no ho a eno so be nde me nti ase amanada adenti a wonti ase o to aka ne de no na me mfa mama no nkogwo hin abla sisi ono e dan 2 rooms pe wa lock ba ko odo ba wa ka ha dan wo asen fo so nya oba atim no e dan 2 rooms pe na ye wom me ne nkola 4 ye wom wa sen lock ba ko na ba ko pe na me ne nkola no ba ko kra do bi fie a me mu ka se me nti ase amano ono ntone meme de enka ne de ho mes also beton no de sikana aka ma oba no wedi onfa ma family no so kase tone de ne kan wo de no ho so e okasa me tone de ne kan me de no awofa menya hoden a me de bato ne de na aka me de no menya hoden sa nti wusu se de panti akunu yesa wo se oba na san oye ema sam na ori ya oya o se oya ma sam na ma nka ho hwe eni ti na ori yesa na ne onzo ko anu tume me nka ho hwe wofa oba na sa so ne yi sifse oye adwuma na me kumi na 26 years dwetire aye fe ni dwetire o mo mi bi da me pe adwuma ya pa me se me yo ntoroko wo kwaya bi kuro no me nikanika ho na me ka fire bro na maye na me wia me diskane ko chiaka me ku mom dwetire da oye mesin oye adwuma nyesika nso mom dwetire da akam da se mama chia me ni ba free o tafo okay ya free yen so da se jo so owa de chia me nso ebeba meti de ono nso pese obisa na o ma no se panyini pa wo mfie sai panyini pa no wo
ɛda no mɛba no mekɔ na mema adwen sɛ 24 baa mekɔ na mbisa no ɔse 23 years 23 years panyin na nkwadaa no nso nya hint sɛ papa na yɛ n'adwen pɛ so ɔtɔn ifie no deɛ ne nkwadaa no nso ka nkwadaa no ka kyɛ ɔmo papa sɛ adɛn na ɔmo awo ho abawiase na wɔabɔbɔ dwetɛ ama so wɔntena so ɛmo ɔmo bla na ɔbɛtɔn ɔse ɔbɛtɔn ama hia yakɔ back hia kurom back na nkwadaa no akɔdɔw ama mo ehu ablabɔm yawo esitie ɔma nkwadaa na kɔdɔw na ɔma hunu sɛne abrabɔm yawo ɛteɛ saa na ɔka kyerɛ nkwadaa no ka kyerɛ nkwadaa no sesei saa yawo akwa yi ukuru no wo mfie sɛn sesei a obɛnya mfie bɛyɛ 48 ana sa 49 yeso wɔkɔ 50 mu no na wa nso anta aba nso wo bɛyɛ sɛn me de me kyɛn no 1 year o kyɛn bɛɛ ma no 1 year okay saa bɛɛ mɛ wɔ no kwan bɛn no ɔfa so a wɔde hunu wɔ mfantema mu hɔ am nasere wo bɛsere yo emela nkasa de na me wɔ papa kuma nkyɛn wɔ asene fosu enti enwe sam fante for the Easter bia ɛyɛ ha afahye kasa na yedi nti we amfanti na Easter du na wo hina mpa bɔkɔ ukurum nti anam de ma Easter du ni mam ko mu kurum nti me ko mu kurum na me ko mama me na mama me etwa ahwede ahwede de ko me ku no kurum nti hono na ɔkɔtɔn ma me kɔtɔn ahwede okay nti ɔkɔyɛ no a me ka mama me ho na me kunu odi hunu me ohunu me ba we nsi me pɛ ba okacha mama me say oba na enyene naman manager me ba you Asem Beba Dabi. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi, Okakune Bete, Onua, Ori Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi, Yesu Woha, Yandisa Peter, Otec Asem Beba Dabi, Woha, Wuko Tie, Hefa, Piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi, Okakune Bete, Onua, Ori Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi, Yesu Woha, Yandisa Peter, Otec Asem Beba Dabi, Woha, Wuko Tie, Hefa, Piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi, Okakune Bete, Onua, Ori Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi, Yesu Woha, Yandisa Peter, Otec Asem Beba Dabi, Woha, Wuko Tie, Hefa, Piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi, Okakune Bete, Onua, Ori Abe, Akusie, Ati, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi, Yesu Woha, Yandisa Peter, Otec Asem Beba Dabi, Woha, Wuko Tie, Hefa, Piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi, Okakune Bete, Onua, Ori Abe, Akusie,
Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Krobea Nana Yaw Asante Asem Beba Dabi o Akakune Bete Onua Ori Abe Akusie Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o Otec 1029Fm. Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adofo Monfancha ye Humane Bonani Kandia ne Bonani sa Eya na diesie enono enti na mehwe kwane a maame efa so dihia ya wakwa eno o kire se ne maame ene koton ahwede enti ahwede a maame koton ye ni mu ena ade kokohia wuku no sabre wo ko ahwede ton ni bi ena ade kohia no oduhunu me ba oduhunu me we ntuma nsi me pe wo me ankasa me odo to me maame enim o maame enim to maame ne se o pe ma no odo to me maame enim na maame se na ono belefie na wo befie na so oba na la baji wa tumi dia ena onso wala oje ni tum edio ibia be fine why oba de achawe Akra Akra me da se maame nchia abiskona Asante no tan court da ho omo didi ho nyina omo tie ye sesia wa frɛ me ana o se me de na de ma abiskona o fa dwumadi ni agro kwa maame free baby a me nua di si ye se wakase wo ton no no wa chiska no so eno so wafa one the men I said eno so wo mpene wo de wo hwehwa ne se dampon ba ku se die wo mfa ma na wo ne wo ma monnem na me hwehwa no de no ana wo hwehwe wo nkasa ye no se wo de wo ko kuro mu se wo kwa akogya wo ena abusua na mpene na fa to mobile no omusiesie mu ntem mobile ye de na emusa besai ya ba na besai ona mo so ba na o wenya na so chese okọ ba no ho a metwepum ni emma enkole sika emma ono so a ofofon a de oba ka che wo fon no so no kra no enye yidie se be ma wo wale wo kasa sa kasa e de kira wo yere nti mi ankasa me hu se be ma no pa na ompami ba ebusua ne pene dia anka no ogina kete se anka obegya me na ebusua na ampene na se sie mobile fine to so mienu a wasan de saade no edi wo no wabo abusua amane ma bo me ebusua amane na o me sesei ma bo me ebusua amane no me papa de o kan se onu de onu ntum ngwa awale eje ngwa awale ma onye yi emi ankasa me sinkiti se nka me de be ma nsa baka aka ma na ebusuafo ana mpapa se menya abokyere saa na mpapa ka kyere me saa no ka kyere wo na waka kyere ne se wansa amfa wo nko be ma no on the first one what wo ko na abusua no ampene ono ochi mitumi wie ye ono mafansa bosom ko be na watwemi nani na ochi mitumi o se okọ na waka pene sika na wekagya me okọ ye no so de omai na waka kyere ne se wo hwe na ontumi a fa me nko fa maka o se ono de onka so obegya ma wale ba me se na me hu no wadam me hu se nya de ono obewale me bi nya wale mesre me kan motena se motena mo ye bibi se awarefo be na se ni me ni ye bibi se awarefo no ma fan se me ni ye bibi be 3 days pepe na ochi me tu mu enti be se ni bo somo ko na watwemi ni just what chi we de enche kura o David edan no ho ana ma na che wo o se ma so onye oba ne yekoso boton fie nu abla memi hu akiri awe na che no riche we de ga krokro we de ga krokro we agado anu awe na che de be to aso na be say ya de memi yem shim se na onye oba ne yeko ne de se no bebe ogina no so no onyim sa memi gina ne nchen nza no sama onye oba ne kan no onyim sa memi gina nchen amemate na me se o se ne o sika se de no ampa papa istra ne ya be say ifi no obeton sa de amayi pepa no me de sie na
okwa obokọ da paper na nti obi sam na me se paper na wo mo me mfa ma no nton fie no. Okay. Obi ka say opekora twen pa obeso mi say last one no. And the mesum one the mesum say opekora twen pa ko ba utimi ko hwe phone go yi number there. Oba number there. No ware ba ko kan ho ana ide. Me nti ase. Adenti na ompe. Me mpia nkasa. Ade. Wo fa me mpia. Ah na say won pa wonye wo no. Wono pe na so won pa we nde. Na me say ono pe na me mpia onya me. No nkwa wale. So twa wale tu. Onya me. No ba na wenya no nkwa wale. No nsanka fofoforo. Enka ho. Aha. Na wo de wuntimi mi. Ana ono so hye ono no wosi so ne ma wa ho ya me ma. Nti onu ntumi nye mmechiridi no nsanka fo ba fo tambe na obaka fo ba foforo. No ne ba wo na ne ba bodu ti satama me na yeden edru enti me so de nya da sane wo mpa aware mienu mfantefo nyina te sa na se wo nko na wo mpe mfantefo no ebi mu pe ebi mu so mpe eni obo wo de me kwa afam ko ba bi obo pe no Tese me wari num obeji achire wa kente so dia num ne die ene se makasa me wo aduasa enti num ne die ene opio ompio o pesa o chrem se o tesne me so me tesno Yaw Asante ba ba de achia me ena wie eyare hosem se yemfanto atifu anim asem we ho na ne kan ye medin e wo radio so ba de ne ya menya akukuduru se meka no ma menka Dr. Basewu ne kan ye medin se meka ba de ne na menya akukuduru se meka no se manka esante kwate wa se show ni kai be pon anu aka ne dia asore na se dia ko dia manka me se menya o time ne ba vim na time ne ba menya kukoduru anka se me ntinam ka kire se menya kukoduru se meka enne na menya kukoduru se menka no se manka se enne no na ke ye be pon anka ye sore no ma wie for it is makukoduru time na ni akukoduro ni mu ene sese minya akukoduro na meka de kiremo beye na wotwene na kakra nie den se meka but I have to say it Dr. Adakwa basa doctor papa wonna na onyame wo ho hebal no ma menkire sa de wi mu mati fonte ase eye anuanom ene ye basa nuro no aha enti Dr. Basano ena eba ahomam ema obiate Basano ne nsonka enti ye kan basa herbal capsules ene ne ointment no sani oba afidie so bia wo kase onyame wo ho herbal no akoma dan eyoni ni nua ena eye enti the production of eduro no eye still solid na emum Dr. Basa ono na ye face of eduro no oba fidie so ye tenenka ematiefuo nyina tenenka no papa nda ya wan sorry we free yankopon ya adom abusumi se na wie ye nimu ene ebedi ne na awotweda ye be communicate amatiefuo ye be communicate amamuye but ye kan hwenson sesan trese basanu pano ewodwaso no de ya na eye yeah I'm telling you ono ankasa okono mekai sad day no it was that na dabe ya wada na dabe mo ye sure sad dana nopa na ya wada dana nopa early in the morning Dr. Basa send me 300 Ghana cedi that day that fateful day or send me 300 Ghana cedis seven fanto fuel me friend back me hu ne call me friend back wanfa Tibrukusu ne wafa ase na ya one ne ba no me wone na menine number enti ofre me strange numbers no se to de binuma ye busy pa eden okay enti anwumre be 3 to 4 mu ho no be frɛ se sa no pa no Dr. Basa ka kire ne se frɛ fa wo number ne frɛ na Krobea ene me na conference na ye miensa ye nkasa wo phone ne so enti
na menim de papa npe so ka mentumi nso amfa number no kusi na nwumre a tibruku su breki sa news ne de maame enti still arafo de besi ne de asi nanso basa herbal capsules any basa herbal ointment no eda so udwa so mene wo kasa ye kasei onyame wo ho herbal no a team of doctors ya na Dr. Basaka ho the besi na enya si but still production is still ongoing because papa no enye na nisu ade hu no ene sesebe ono na chi aduma no begu ana aduro ne nkoso se wote ase a enkebekọ no saa na sebe oni ho a ebekọ enti wutie mi se wo yo bia ye funu mu haw pa na wowo onsabuo mu nye infection say how ana wa ye mre pa wo mpem wo cholesterol wo soro ana sebe koko siwto e pai na ho kire wa kona koto basa herbal capsules aduro na aduro ena basa herbal ointment nenso what is rasra kwada ya de boni bi antumi mfiri akwada na hora ye kan wo panyimi kakejan ese wonsa no na moyere honam kankan wo seye ene nantemo apropro how misrew pe basa herbal ointment so what is rasra ebebo apa baby eto no bi akwa benya basa no pay bi still the number is still intact free for any information anan ko bi episode yedi 0244 267725 0244 267725 out of a minute silent for Dr. Basa. Otec 1029 FM. Yankopon for Dr. Basa Krensie. Dr. Louis Akwaba. Yeah. Otec etiefo nyina. Me pa cha na ho te say. Yankopon adumo. Very good. Ya de Yankopon ya se. Enadwa day on the waba be kayensa. Na me da bia ya asem kora oka eye me de. And said the one bre. That's it. Nana ni da aso asano. So oba Siluia. Adia ba ko e wo Louisa herbal. And he say acupressure therapy. Eka ho. Ye be miemia the vital points and the vital organs no. Ebe kano ameni penye na hoto no. Da o kasa ya na me bo bensema wo mitrimu pa. Kire say amanfo anu nura bre o. So obi ko yi ne cards. Any nura hodo a yede ama na wanum ko nipadua ni mu a enya asam ketwa enso still the ote ho an ote ho ena wie yenya St. Louisa herbal and acupressure clinic for mo ba ye nche de ene mo nkyerɛkyerɛ yɛn doctor yo me das bebre St. Louisa herbal and acupressure clinic Otec mo bia na pese osi form na di kan fa me na mayansa 0537 029 464 0537 029 464 na manye mienu ba ko so ye 0546 24 23 43 0546 0546 24 23 43 St. Louisa herbal and acupressure therapy. Kumasi ya Otec Maxima Goil Fueling Station. Kumasi ya Otec Maxima Goil Fueling Station. Affordable road now. So if you na Ghana flag sim the one yewo. St. Louisa so na penekese ye kano. Ade ya na se yasema ye kan na na se. Ye hono ya na yese de wanu maduro abre. De osemi de minnu maduro bim. De wa pa aba e waduro ho. Sa nkrofo no ya na ehia wo mo. The time bia yese baby a woji waduro bia no kosoje baby a ko clinic bia kosoko na so no unim kwa ya fa so no maduro ana na unim kwa ya aduro kwa fa so ye adwuma wo mu ana eno nti no uji waduro na ko clinic bia baby yese wo ba St. Louisa ya ba clinic tech
Goy filling station affordable road Ghana flag if you na Ghana flag simuno ntini na yeye mu adwuma okay it is how ye be ma na wutie mi ya won be ma no ntini mu yeye mu adwuma enti be ma de se wo se wankasa nim se bia ahode ne wo fom a ana sebe ahode ne wo kra pa bia se wo kwa St. Louis Herbal Clinic okay ye de ese ye pick from onsem ene wo na mu time bia asema ye kan se yakopon bo nipa no odi nipa akwa ne nyina agu ni nsem ne na mu ye ntini no e connect to o part bia enti se yehu se aha ene ha wo anakasa wakasa akwa ka kire yo baby yes ye touch honom no a ye ma waduro ohu beto ebi won so a machine betima kire se we ohia duro obi won so ono akasa class ma no maduro abre enti no mi hia duro enti ye ho no eye aduro enti fa no with or without e da se ma waduro na se ye ma waduro enti St. Louis Herbal Clinic nipa ntini ene ye de ye adwuma ye mi afiri wonsam ene onamu mesra utie mi obi ho no mo sori a wo se me site triti me na site triti bo kra na mpaboa kra hye no a na wo de na kra tia fom ohun se watia fom diabetes how mesra baby esa wo de wani kira St. Louis Herbal Clinic ade ba ko so ya nipa emu pressure nipa emu pressure eye silent killer so silent killer sisi nipa ebri ehu na de tie no se pressure no eye mentena ho ma enko too high ebinum de enam 200 enya sam ketwa o na nse mi wo fie na me clinic man point am be 8 o'clock na ba mu ba no so ne ma me se me frɛ me kwa na so wanyini be da me 70 plus na me se no so no out no ma se ne ho ne basa na o pese o ba clinic wo no na o se ne ba ne mehwe na ne ba ne be ka kire me se o ne ba ne ma na so o da bi ma o ma me am be fie wo no na me tu na mo na me ko ye nti me ko me de pressure machine ko ye na me ko ye na me check in no na te se almost about 190 na mami na ano so onim doctor ntia no man drum say na wafo was me for na ka akofo aduro na bia de chia no aba nyakopon adom oba ya de therapy ya obebi esi emia emia nsem ne nem na chi ba bi emia on ma within 30 minutes as pressure na ya drop wow etiye no ya de acupressure therapy e drop pressure emam ese ye wo hono mu a eni kwan se trauma stroke e chew because ye kwan be fa so ya de be boa ya obetimi de prevent ena se wonya bisusu a ye okwa be fa so ya be sa o ya de penika se enne me ra ho pa me bayi ene se wasan de sabe we su be kan ho because ye colleagues na me ra ho pa che se prosini ba bia ya stroke a che no stroke na che wa ebu wono ma na wasensene wasensene wo wasensene na onsan so ntimi didi na ne me na yesi na o hwe bra prosini ba na bo na wa yare for some time na sebe nim so yare asikasami na sebe abusu be dinachina ase de abeto na twene mpo me reho this is not the first time about four nipa 4 na my chance ade we ama nkwanya me reho ye pa anti na no me ka se otiefo tie me yade enye ade a yidi agro enti no bebusa ho se adaka boy sen na amanabofo krom ko bo ase na omoje sebe mpedwasa you say health is wealth sure health is wealth but healing there ya na entanka ho asem papa oko doctor na doctor ma wadura doctor bie no especially herbal side doctor bie no ma wadura on person ho beto person ho to no ko de odinya fans na o kasa yemi na me hwe no me pa che so akobro ni hospital as orthodox and as herbal na on say ma wadura especially orthodox hospital ya na kire time yes normal time see you say ni ade nyina ene ma bi ta kire ene bi an doctor bi an wa nya bra fa kire sure me pa che empire be kra na sabe uji wadura no be do na uji na do na wonom ye mo empire nguso ye uji adura na wonom nyina ye wona kwan ho ye empire ye bogu aduro so na wonom na ajew na aboaw me pa che health is wealth healing is secret look for it, search for it, dig it, find it, and buy it. Freedom is expensive. Sure. Actually, we happen because ebechim. I know done. And no say buy yare ho specific ye wo say no. Enya nkola yare na em say hwe. 77 predators. Die wa chini ye won na pe. Ma chini ekura tumi. Eduro bi amanom pane bi ama wo ye fe nkusikuro eno ne ye pe bibi saa enkose na be ya dance ye beba ye ho no 77 predators wo ye ba ma na se wutie mi a prostrate wo ye black person kwa dia prostrate die wo ye dan a ubenya oh how beba oh yeah abofo na mo dia na wo from ka ba ye dia black race ni dia wo ye dan beba na because of union na agentino say amaze na ye ba mo wo ye ba ma na se prostrate no pese be kan ho a professor bi a me hwe no awakra o se
ne na nya apostle ne papa nya apostle nto no pese ebi be kan kwanto te yenka ote yenka na pam fast obae e na de yes ye man to all prevent and ye hono both prevention and a cure maintenance hwehwe echi akwan St. Louis Herbal Clinic number is 0537 029 464 0537 029 464 and 0546 24 23 43 St. Louis Herbal and Acupressure Clinic. I work Kumasi at Tech Maxima Going Filling Station. Affordable road no so if you na Ghana flag si mu no so utie mi usisi yade ya waka wanse wachi bremu se ka se ye kan doson Acupressure therapy no because you me ansem no na muntin esa yade bia wow but they come on ye kan wansem no but don't forget ye nsa no keke ye de nsuo so ka ho wow and acacia wood and be me ansem no wachi no odi for se na me ba me ka se me ra ho na me ra ho nti de o me mu no pese me di me tiefo sure se na post ni ba wa bo bra this is the fourth time I'm do be say beto na stroke ka chichene na wa chenchene na se busua 7 predators areho pa etino St. Louis Herbal Clinic say enne e pese ye bon pae sure emma omo e ba ye na so ye hwe omo ne omo aya omo tie nyina etino utie mi a manya bre pa misro St. Louis Herbal Clinic Acupressure therapy ti na ye mon pae na ye mfa onwie Elohi Adonai Shama Elohi Adonai Shama Oh Jesus, the great healer of the universe, who did show the love of God by healing all manner of sicknesses under the sun. Jesus, the great healer of the universe, who did show the love of God by healing all manner of sicknesses under the sun. Mercifully, let your healing mercy touch every patient under my care. Let your healing mercy touch every patient at St. Louis Herbal Clinic. Let your healing mercy touch every listener of Otec who is listening to us as at now. Jesus, the last time now nam besa da subura no ho na okoto bubuani bi me dey represent obi a wanya stroke ya oda ho a wanu madura na ho nto no abusua pa no me say bubuani na represent sa stroke patients ya otie mi ana say de ni bi kwanya stroke ya na ho kire no abusua pa no ntimi di wa chenchene da honom na no na wotwe mo besa da subura no hu bi na abusa asa na adan e na woda so dan o se bofo no be hu nsuo no a ya na menya hoden fa nkotom enti no ya na mama da ha no for mfi baby onyankopon ya otimi ade na Jesus ona oye master of healing ona oye healer of healers ona owo records aya o dia sayade aya bi ma wiase da o da so ye because your testimonies o ka chance on sorry nko and let me bow din onyankopon wo din aya hinta din a o da sayade se fa won saka de o tie mi a wonya stroke de fa saka de o tie mi aya opa wo fa saka me de o tie mi aya de bi ye dan so akwa ontimi nko Jesus, Jehovah Rapha. Udi outside idea ya Rafika Rafai. And me bodin who obibia ya otie umobo. Who obibia ya otie umobo de wa yade ya wa bre onis campo de be third road de busia pa no hu ni mobo na touch no. Hello Elohai, Jehovah Batek. Hello Elohai, Jehovah Batek. Onyankopon ya otimi ade nyara a wo na outside idea ya yen doctor for eji hu sikadie. Hu ya mobo na hu tie for mobo. So much it be. Amen. Amen. Why there? Ama yensu ye hu adwiri Dr. Louis Yankupu nhyira pa so ate. Ene wa wutie me na wani da so asa e wa yaresem. Ona woni Dr. Louis nhyia e wo St. Louis Herbal and Acupressure Therapy. Ye kan se ufiri Kumase ha baabi a ufiri baabi a no nya ba besi krom pe kasa wo pe ka ye Tech Johnson ka ubeja bi wo 2 for run about ho ubeja bi wo Central Market animu ho ubeja bi wo adum baabi a ugina bi abenya tech ka wo de wunya fope ka kire mate ni ne se me pa chaw mesi wo Tech Maxima Goyal Filling Station nanim sa Goyal Filling Station ya bonta mienu si wanimu nabu sasa wo pe kwan na ye fa so ko affordable house
affordable housing fa saa kwan no so na bra straight opa da bi saa pa memusa obaba betu fie bi e wo sharp curve bubu a Ghana flag esim saa fie no wuram e ho ne St. Louisa ana se ya ya ka sa wie doctor sorry friend no se ya wo yade no fato nanim se ne wachire wo say aside enuro aside acupressure therapy aside water therapy acacia wood olive application deep tissue massage ya de be body nyina no ya sadem pai bota wo yade do achi numbers ne ye 0537 029 464 0537 029 464 and 0546 24 2343. Dr. Louis, we are that's a out of Dr. Louis and then we are na bon komono. What did ye to Adamo na woni papa no nhia na bibia nso ebeye kama. Eja kwa me we die ani tete aduasa pe. Ababa we ya semi adazoa na semi. Ka kira adazoa kunu ya akwa se ne eye dwada. Yankopon ya adomo a na Krobea ne mabedwafo ya wada. Mihia ya akwa ewo benim ha. Ka kira de mame. Ayo akramame san nasi bim na men kanchemia makonta ya akwa se enedwo yi Brenda ukwada ya wada anapa no nkron pepepepepepe na Krobea se wo hia no wo take fidie mu ha anapa no nkron pepepepepe so obi tie a on kan kire no di busu ani bi tie na dafo bi tie a on ka kire ya akwa se na Krobea se wo hia no ya wada anapa no nkron pepepe ono ne die no ya wa akwa ne de ono so amanfo nim de no omunim de omunim yi free mind we ya akwa for free mind go na ni say free mind ba bia wo bia free mind na de nam ya wada anapa no nkron na Krobea se ohia ewurada azoa papa nya ho abotre wate papa be ma ne mra no no nso mekere de wo de aye nimu eno na be kere ye de aye ye de be ye why ko ya wada ye de wase bi ya hye arofo ne ade hye ya Bolivia Enterprise for nso nyankopon hyira mo pa me pa chaw future life smart food no ye de san yade e wo yaso ye ha bra be kere wo yade mu kere ye maw aduane aduru ya ho de nuo ahye mu matontwom na di na nyu nipadua ni adwuma emfa ho ne de awo Kumasi Sofulai alignment ye ne multi home eni de adimhwe 024601 0150 and 024287 8090 ene awodadie mu nchi ankoma ho abrante Pastor Jerry oye wadwuma ewo Nhyira FM Pastor Jerry ene wanya afeko edi aka onfie ho na abrante berema yaw Otec FM ha oso ofasa akwanya wesu wagina abrante ni nyina nam na Pastor Jerry wa wish you a very happy birthday wasre nyankopon ni Nhyira na ho bambo ni nyinkyire ne nkwa husan enkoso anya okese happy birthday to you Pastor afei ye frau Olivia Jewa menhia ba yare sabia mu ena owo Olivia ene wanya afeko edi aka onfie ho na wa waja obade ya chiam yo Otec FM ha ofasa akwanya wei so esre enkwa husan ene pe wa abrabo mu eye papa bebre so odoma nkoma mfa no mo happy birthday to you our daughter, God bless you very much. And asasu herbal center for so for Samoa onzu nyankopon hyira no onye okese wutie mi so yo bia oye bema na o mensem kofomo a me kanfo asasu herbal center for kubi herbal powder na wodom de abande amawo uniada sani so oye bema unya bi na osa eye powder wo sa fransio de ana kubensuo na se wo sepe wade nkakrakra be me e se wo se kan na no e ma wo ye nam obo Otec FM ha hwehwa Asem Beba Dabi fo benya bi ato ba bi eto no bi anso wem okonu anya bi anankyire mu bi na ya fresofo Asamoa e ye 0244 166602 and 0243 505775 arofo medamo ase engine room nyankopon hyira kwadwomo nyankopon hyira Jacob abeni obo ade achiame nyankopon hyira arofo medimusi ya Dr. Cash betrans di dwabre mato aso na magye nkwa defo se wugya me mu a
isumadurume